bro. Now you she a coco 5 million. You're not a sister, water. You're not a sister, water. The Roddy Papa that ran at them with us. I don't know. The body of Papa Nani. Joya Papa no Papa, don't show me. Joy body no Papa Jaffro. And for me a bro. And for me a bro. And for me a bro. You're not a sensation, you know. So ready at the I said any Gomoria, I know one and so you regret one capian said no be so slow and for me a bro. And now when you are dead to die, you're Akwasi Awuah na nkrofo na di nyame asam no abratia bi ameno gina ha na
loto pipa isoboto abadi enfani agro yona sase shungina yabana jumaya enfani agro yabana jumaya yona sase shungina uboto wata uyo kronfo uboto wata uyo wudinya uboto wata uyo mama tunya uboto wata yinu minchwa uboto wata Opani Bakubi Wapa Lata Papa Namiesha Nankopo Esra Ora Hallelujah. Mima, me tunya minum, obia tunya mima. Men say ni professor memo water. The man has a session now. Papa Nabisha. Enfenia bro, Havana to my. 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 Enfenia bro. Hallelujah. Hallelujah. Yampaja yamokakra. Amidiam. Pijamo kakra bi mame. Mama ne kosro kakra bi nso mame anka mepe. Kakra bi. Idasi. Pijawon sami yemenyina. Akwasi Awuah ababawa me mame me papa me nua baroma Yesu Kristo adom na ma wote sɛ ne wotie obi ti sawa wa badam mo ya bosome nkroba wote sawa mo ye the same age oko school said ya oko mo wa busua ensomne onum gota munsho onante from free Tepa ha ekosrem etoda bia wudu kumasia no ote ho emfia bionu ni a obodam onware da mitrenu ni anwea diafra eni wira musawo se denti na ode ya woda so tiase ononko fie na baye wo babi eyawrade atomara kwana mawo otesani yoti obiti sawa wawuo ochira ne besie nana ni nasa 2017 ya de ba kwa akoshefo dente na ode oda so tias Yesu Kristo na dom na homo blog e ma otesani yoti ye wosikania wayaria wapedura ne boden pa na ko yisikato nanso doctor said enyeyi ibushawo eda no aya mawurade a oda so tese ne yawutie yi eda no aya mawurade a wakra wa bedu sese ibushawo peja won samie no nyina na o hyase ade aseda and munyam the most social young couple.
The brain name the Radia. Go Piabontaina so be Jenny's car. And no dear Sadamina. What to me at that sorry? Now come back. A young shakas ya water. Menoka say Nadia will be nine. One Cabian ship. Will be an accident and then some year moving out it. Ready, why, yeah. Arrange Santa. Why, yeah, no. Arrange Santa. Mama mia. Jesus, why so much in our shop. The so cut one in our prayer with some year in the be one of us, the radius water. That's all what is around the main shop towers. Jesus, your Lord. Original vampire. Wow, son, I will let him in yet when you will be the one say. What would be to me, you will later. Knowing a mere of Baba who come. There can not say an enemy showed in the Munyam Payam that was what they be at your way. Manapro Adrenaline Tiasia. But beside the way you feel fit here and let them show you query a pen when Munyam soon come. There may say in answer for a permanent down many and Cassia de Wasima. I could maybe ask once up. You are walking a few and I remember near to the Adjuanson. So one of the quite my. Tehene Wasimo for Bambocasa for Mokenkai. Never till Funina, comma, edition said by our semi bay. Se few other basin and po, and a woo wants them to me and a dead ya semi bebetane, a comebiano crabia mom, like I said, rather than why. Do you know Wasimo, Tim Mabon Pie? Amen. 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 Sure. Amen. Medal radias and there. Why you dumb? Ama me wo yasebi. Me pasa obi biara wo ha and now be pay attention. Na asempa ya na radi Yesu Kristo nam me so na onam ye so ade brown. Onso obetimi asom na odi abobra. Amen. Amen. Another make another pay me call radio so me bought Tepa for baso because I am in one and the pay. Send sure to Nani Panamu Ebetia Yamiasem.
bibia nyame hu nyame nwanwa sensuo to no mo botwene na mrantie giram asa ye wie ya yanko na ma sa tenase etie nyankopon asem wo pon kura o mo se yesrawo yes empon me kan ho asem wo radio so nyame onhira Tepafo amen wa me ni sha amen menimni yesa akoma pa mondiji nyame asem ne de anya me nwanwa se heaven ho the bi yebetimi yahia ho amen anya me nwanwa ewade ma ne mra mu ma wata amen ma onsam kasia ma Yesu Kristo na masra o se nyame asem a yede brew nei momoden sombi na wonso fabo bra efrisa enche na de obaba no onyaba wojebe so amepe amen amen ma yeni nkomo kakra wo trosem epese obia yi na somna asam ne ba won chan wan kasa sofo akose wi aseda sa enna ne twa 20 o kade won bia na wakone ba bi men shada jeme so amen amen epese ansampa da bia me de nam no enna no ya de ma wona wo susom na de abobra amen ya me shao ya bompa ya wi de aka nyankopon asem na me no di nkomo kakra afa trosam no ho anche Yesu Kristo besaba sa what say onyama ya sana wo wate no betenya sa na tie yes enche bia obeyina ni onyama di na mesraw sesiesie wusie on sese o brother bi wo ba bi ti se America ana wasi dan edina japade ajaw ana waka kira wo se nyame ya domo a May 30th ubehumanim yes o ka kira wo January ana May no adu enti May 1st I was so who say o brother na my na head ya ben aban yes May 1st I was so who say o brother na my na head ya ben aban enti se fia wa fia o ba wa dwem pose eda so obebo pa ame adodo ho se un penti fia wa sha krokre fia sadi abaya o brother na ba obaba ba to se onyansafo no kwafo yes amen amen enti sa o brother na ba na so obato se wasiesie nuoma nyina yi a ebia no obebie factory o jeme so amepe amen amen ana mo nhwe supanti no the factory ni ba de aba ebe shawonsa yes enti Jesus ne maya tosum yenu no aban matrase na masese na mahuru sa enche no aba fa Bible na yeni nkomo kakra ebribi Yesu ni na suafo bonan ko Jerusalem na mra omodro Jerusalem no owura sia dem asore dem o starte sa o chere amra owura so dem wa na okotena ase ana falasifo na afra ni so owura bra sawaba bakansa mpani bi kira yai wajeme so amepa amen amen ti Yesu sori ye no Matthew chapter 23 wasase asa falasifo no oka wo manim ani atwerefo no oka wo manim esansa wo hu se o ya marasudifo o hu se amara no wona kura wo anso sawa ya maratofo
me so amepe amen amen the Yesu Christo shase se waka falasifo nanim waka wamanimu ano na afa wamubuafu wamubufu pa anu wamuba wamadwe mposa asem na Yesu kan wamuntie na meba ma original kasem bi awo wamunsam wamuka Yesu kaye ne bia eya wamoya pa wajeme so amepe amen amen Matthew 23 verse 29 Matthew 23:29 obiantia ha wasimunue mo atwerefo ne farisifo nya mo atwerefo ne farisifo nya atwomfo se mototo adifo na so mototo adifo na so na musiesie atrenefo abodam atrenefo abodam musiesiem na mokase ye woye na agyanom breso a sanka ye woye agyanom breso a enka yele mom nhwe adifo ne mogya ngu enka ye de adifo ne mogya nka nhwe ngu ye mom na mudi ho adanse se ye mom de me di mo ho adanse se wona wokuma adifo no woma womukuma adifo no emanemo ye me so amen na Yesu bu wo nyina wudifo enti ahye won obu wo nyina wudifo anu wo so se wo nim mmra mmra ne se thou shall not what care the mmra Yesu kasa no na wo bu afu na wo so kasa enti hono ana Jesus epie free aso dem ho Matthew 24 Jesus epie free aso dem ho se oko to bia ya no okotena bipo bi so sa bese 10 minutes no nwura ahwana Peter sorry wakona Yesu tibota ne so opie nso a wankra waje suafo no odanu yes ana ode abufu abetena bepo no so enti wana Petro kwa no asmasa na atia ya den no so wura enti me kasa tiro ma wo muntie wo mubuafo enti wuwuni no so wura ma me kasa me tiro yo so wo muntie a ye de ye tie yes wo muntie a ye de ye tie na ha edaya suwai ye ni pahuru bia na siye eye Solomon David ba Solomon ena si down enti ho ana Yesu ebebusa Petro se Peter afadia wo batrama sore dan Matthew chapter 24 verse 1 was say afadia wo Peter batrama sore dan na me so say worinya eboa wo dan so a enwiri mufam do kai Matthew 24 verse 1 Jesus say asori fie say ye honkom osena Yesu free edifri asori fie ho koi osena suafo ne ba ne nchen se orebeche no asori fie abai no na ka kire won se mo hunu yi nom no kure be se mo se worinya obo so a worinyi ngufom enwiri mufam Sasa muya me de papa oje me so amepe amen abusuafo muntie Ghana ha ade a nipa ya ye wuso abobra eye dansie de pa dansie abobra oje me so amepe amen so wo kokko be se free ha akoka betemu nkwanta na so on si dan a ye hunu so omobra ye value dan jeme so amen opani asumasi ni fie ni o opani se wodi mu wabobra wo jeme so amepe amen na Jesus say ebra bi ba orinya edan wo bo so a enwiri mu fam na me baba kan samatrao sadani ya dakase a ye dangerous yes what me so amepe amen sadani dan nyina be jira guno emra me ba jira ha wo to nwom no am so no I message na no de to nwom no o sa me de kasa fa yes amen kasa matrao adan bia ni ho e baka this act
nti sɛ wakum nipa sidan a wabregu wagye sikaduro ade asidan a wadi nsɛmhunu wawie sika ɛwɔ abɛn asidan a wabregu ìbàtà wate aseɛ obi awu asidan ama ne ma ana wakyinkyim wɔn nsa na wagye na atimu a ɛyɛ bregu adwuma ɛdan nkaboɔ so wagye me so a mepɛ amen mame nka sa wɔnkyerɛ wo ebɛkɔ to quotation bi Matthew chapter 24 hɔ a somewhere 23 down to 29 onipa ba ne ba Yesu Kristo maya ɛtɔ so mmienu ɛna so obi ka sɛ Kristo no wɔ ha wɔsi obi ka kyerɛ sɛ hwɛ Kristo no wɔ ha anaasɛ wɔ ha ana wɔ ha monyini na Kristo atorofoɔ na Kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ bɛsɔre ɛbɛsɔ na ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ na ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ wɔsɛ bɛtumi a ɔbɛdada wɔn a wɔyi wɔn mpo hwɛ maka kyerɛ mo te sɛ ɔka kyerɛ mo sɛ hwɛ ɔsrɛ so a monkɔ ɔmpie mu monyini na sɛdeɛ anyinam apae ɛfiri apioeɛ ɛkɔtɔeɛ no sɛdeɛ onipa ba sɛdeɛ Yesu Kristo ma yɛ bɛyɛ no afaako efiri wɔ no muti ha yi faako a efiri wɔ no ɛhɔ na akɔdeɛ boa no na ɛna no mu mɛbɛka asɛm bi akyerɛ mu na ɛna no mu ahohiahia no ahohiahia kyerɛ ntamara owia bɛduru so ɔsane ne nhyerɛn na ɔsane nhyerɛn na nsoroma bɛtutu afiri soro agu wɔsɛ nsoroma bɛtu firi soro abɛgu fam na ɔsoro ahoɔden awo na wɔsoro ahoɔden awo so ɛno na onipa ba ne nsɛnkyerɛnne bɛda de wɔ soro na asase so musuakuo nyinaa bɛsu na ɔbɛwɔ onipa ba ne sɛ wɔde bɛwɔ ɔbɛwɔ nipa ba Yesu sɛ ofiri mmurunkum mu yɛ adeɛ bɛyɛ ɛba ne animonyam kɛseɛ ɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama ɔde totoro ɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama ɔde totorobɛnto a ane so aba na ɔbɔbɔ wɔn a wɔyi wɔn fa wiase mframa naa no afiri akɔ soro akɔpem asase ano meda ase gyeme so amen mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ ntie bia DSM 6 verse 12 Revelation chapter 6 verse 12 nsano ɛtɔ so nsia obiara ntie bi wɔsɛ na ɔte nsano ɛtɔ so nsia na wɔsɛ na mehunu na hwɛ asase wo so kɛse asase wei ɛbɛwo so sɛ abɔfoɔ ne ba na Yesu Kristo ba ne mma yɛ ɛtɔ so mmienu a asase wo so a efiri abɔdeɛ mfiti aseɛ bi nsi da ebesi earthquake gyeme so amen ɛno na bɛpaapae asase no ɛbɛwo so nti ɛwo so a adeɛ bi a wɔ asase no so biara no ɛbɛtwiri mekaa na wɔ sɛ time na menhwɛ tsunami asase wo so pum ɛna yie po mu nsuo no pie out wɔ Japan ɛna nsuo no ɛdwiri dan na nipa dwane a na nsuo no akɔva no kaa kɔ speed sɛ dan na nsuo no atwe no asase no wo so po mu o wogye me so a mepɛ amen na adeɛ baako a mepɛ sɛ tiefoɔ a motie me nnɛ monhyɛ no nso ni wɔse ɔsoro taso kɛse asase bɛwo so na owia da ne tum sɛ nwia nti asase wɔ no ɛbɛwo so ama bibi a wɔ so bi ayera ma ɔbagye ma wɔtie me nnɛ ɛmfa nkɔ adwendwenem wogye me so a mepɛ amen saa asase wei ɛntena hɔ daa awurade bɛsɛe no na wato akɔne ɔbɛnane no yam sɛ meka kyerɛ wɔn ne da asase bɛnane ɔbɛwo so na paapaa no na egya wɔ asase n'ase wogye me so a mepɛ amen ɔde gya bɛfiri soro abɛka deɛ wɔ asase no ho no na wanane ne nyinaa na da no so okum nipa sii dan a da den na bɛwo so wabrɛ gu o wabrɛ gu gye me so amen jobie Isaiah bɛka sɛm bi akyerɛ wo wɔse sika a wopɛ agyapadeɛ no ada awurade bɛyi ne ho adie no wobɛto agu ama nkusie ne mpan Isaiah chapter 2 verse 20 2:20 wɔse ɛda no fafiri woka firi hene fafiri 13 ne bra Isaiah chapter 2 verse 13 wɔse na bɛba Lebanon twene duru a ware ne wɔse sɛ awurade ba
Ababa Lebanon Chinudro. Ekron nyina so. Ekron nyina so. Ene basa nupon nyina so. Ene basa nupon. Ene mepa tenten nyina. Mepa tenten. Ene nkoko nyina wa maso nyina. Ne abantenten ekron nyina. Abantenten ekron so. Ne fasu ye din nyina so. Fasu walls din. Ene tasas asen nyina. Ene tasas ships nyina. Ene ahwede ye fa nyina so. Ahwede a efe. Na wabre onipa hantan ase. Wose obebre nipa hantan ase. Na mere ma ho kira ba fom. No bama marema wo kire ye ho ba fom. Wa ma awurade nkoso dam. Ba paja awurade nkoso dam. Na busum wo no betu ayira ko. Wose adano tena man kobiri antoa. Apepe mo kirewa akonadi ayanta. Odi ase. Yes. Atiamframa. Wose abusum huhu no betu ayira. Na obese na bodan ntokuro ni fom. Na obese bodan ni ntokuro menem. Na afra awurade huhu nanim. Na awurade huhu anim. Ene kase anim onyam no. Kenkan. Edo obese na ba wo so asase. Wose ada obesore. Abawo so asase. Eda no. Nipa betu na dweta busum huhu. Nipa sani abetu ni dweta busum huhu. Ene sika busum huhu. Ene sika busum huhu. Oyama ne se wo so. Oyama no se osom no. Atwene. Obetu atwene. Ama nkusie. Ene mpan. Nkusie benya sika da no. Obatu ama kusie se kusie je. Sika o. Fakoya keteda so no aka kire o se wo de mafi no moko na pamme. Yes. Wo de mafi eni moko na de pamme. Na pamme. Eduro di aden de odi sika brem. O brem sika. Mempe fo de ne ko wu. Fa. No aka kire mpan se beje wo se me. Me ye probuo wo breji ase kura wo di dua na eyifiri ho. Uyifiri ho. Jeme so kasa amen. Amen. Wo se ni pan sa hwe. Abe wo sem no no. Me kasa ma kire wo. Me hwapra ba ya bona sase so a. Enipa bebre wi refiri nyame. Me fie ho. Wo ka kire ohene se na na sakra. Wo se adenti na wo ye ko ha me. Wo ka kire fo sa sakra wo so wo ye me. Ha me kam wote. Asase wura aba. Jeme so kasa amen. Amen. Ti asem ni yo. Ada obepie no enya ni gese mani pa bi o. Da bi o. Da obepie no enya ni gese kura. Amani pa bi yewe Safania nso bakasem bi. Safania chapter 1 verse 2. Safania chapter 1 verse 14. Abufuoda. Wose awurade abufuoda. Wose pra na me pra de nyina fira sase ni. Awurade nyankopon. Wose ade bia wo sase ani no obepra ko. Awurade asem. Asekire ne se. Obo asase na dan hyeso. Nokwasem. Ne dan hyeso. Pra. What you say? Yes. Obo asase no. Ne dan hyeso. Na dan hyeso. And this one community sidaya, you be in trouble. You be in trouble. Ose prana ma pradia nyina fra asase ani. Awurade asem ni. Awurade asem ni. Me pra oni pa ne aboa ko. The first person anyame so abepra no ye nipa. Hey. Nyame so abadane praye apra nipa. Apra nipa. O kenka Isaiah. Ose na me de wo say praye bepra mo. Aye. 14:23. Wo say praye. Em say 14:23 kenka. Ose na me de wo say praye bepra mo. Ojema so amepa amen. Amen. Praye no ekawa na sell. Dear friend o say praye. Ojema so amepa amen. Amen. Yes. Yes. Ose na me de wo say praye bepra mo. Safania say. Wose pra na me pra de nyina fira sase ni. Ba pra de nyina fira sase ani. Awurade asem. Awurade asem. Me pra oni pa ne aboa The ko. first person eye nipa. Nipa o. Why say nyame abo nipa sa ne seso. Na fe obepre nipa koto agu. Ujene ho a. Won say dey sitia. Yetime koto ne me fra bonte be fie. Ade na fe betenche na de na sa be ye wira maye. Nokwasem. Ni atampra ye ni asa ye de be. Ya pra. Nyame ne bo nipa nso nipa ne bi aye wira. E wo say nyame na da ne zumi lion no de pra ye de be. Pra ye. Ana Paul bi anso ye pra ye de be. Yes no. Yes. Ojema so amepa amen. Amen. Bola bia ya pra. Yes. Ijatum. Person na wa wutie mitie ni ye papa mental. Wow. In town. Because every day me travel car no mapa.
the power na me ko o travel ko na ma sa kwatena fidie so ene da say me du fie na botre adwuma no so o sa no pa by 6:37 me sa kwa fidie so sorry na ma sa kwatena se na ma kanya nsem saba wi ana me beboa me ho asaba we am ne mo kasai me prepare ba foforo me paso pakema bi awo ha be very wise na me afabufuo nya se o de seria na ba amaya di kan no oba ma ya woni se nipa obetra ni wonum nipa nufo o hye nipa achi oni nipa to nsa didi oda sore what ya say nti onya humabro ma abonefo tie ni ye nti na oba bi kobo adwaman ye kire no Yesu twitwaje no yes amaya to so mienu no o ma hye nipa yam ono ankasa na wo ba no ne takra ma da nanum di ode be kasa kane no watu atofom anu ode sekan nufanu ayes takrama na nikosua no a eno nso ode ba ya no odi hunu nipa mabɔ no watu anu odi ja ejawo ode aye jasrama no ode aye anikosua anu ode ahyehyɛ nani ena nanimu wedia no a face no a ode ba ya na nipa timi ne kasa no eno nso wawore anu ode dia anu ode echa wo wia aye nanim jemeso amen amen ena na taade nso waworo ena wo satade aye dia bɔ mojem ena wo bɔ bet no nso ya troso nyankopɔ asem ena na na asem so wo hada dia sefu no ama na na ye ko te say yawa a sefu no ena wo pie ba wakasa ne hunu tutuo yeja na hunu tutuo yeja ponko a wote so no ponko no ditire nso betra wade ne natu ditire nso ponko no ni wonyina yeja ne hunu tutuo yeja na hunu yeja eja tware ho asia jemeso kasa amen amen oyi ni ponko ba ko soman ma yekofa Elijah betra wade o emra yekofa Elijah no Elisa huri oso nyankopɔ te ase anamnie na ojaya ne ma na bana wa ba no sympathy to dia tra kuroyim twempena tra kuroyim wensa tra kuroyim bokro no tra kuroyim diewu wonyi nsan a yigu wo ya doctor wa ha jisika ya abortion yi nkwala nketo atugu atamuda wo ho samo manka no kura minue na sa meka no wan fa wie madwuma brother meka mo wate se bone keto anim ya ya pa so dia de antere bi antere so de bone a awie ye wo ho wo je me so amepekasa amen amen me hwa dia ba na me yama hyeme ko so urade bu ofu hwe se onu nyame ankasa wa basa si so abaya kwa nipa dasani atwe aba me tell you de bi kan obi tintasu ogu no so ameo de tosum ye no bi bon sum amea de tosum ye nsa ya woro ne ho na so atade o bi ya de na sere ho aba na ya de bro Christ no anya mfia eye koboko na hook aba no e wo sensei say ya de body say ya na hook na wurawura no widie no no ahwe na nam na tete nipa 7 na ebo ne maa no we di jam no watwe na we di jam no watwe ne widie nyina tete ye wi ne ekope nkase ene ye de ye che ne ya so ye ohene dia wabotire nie ne ye di hye ne ti ne kobra ne mu kofa ba na ode be boss wo ne wura ne ti ahwe what ya say ene mo jan ne nam na ne ho obi a onu na pon suro o tsebu ka se sukom deme no obi akofa bonyono no disappoint no o disappoint no o se jena no o de kana no wanye what you say yes nti o baba batemi kawo e ma to so bi no mercy ti so ya baba wajina ha ja use in what amen jai sebi producer emmoa omukura tie nyame asem sabe kala nyame de ba achechede wa ama ne nwi achechede nso complain da se nyame adenti ne machidi ne nwi sabe nyame bo nwa saa no tie saa kala nyame de ma akusie nsesan mam sai mam kala nyame de ma wotwe nsesan mam
One says what changing no honam da. Onye bida. I then a nipa dasani ni nyame ko competition. I then a nipa dasani in short to nyame. Kukunyu foni dotie so to me. So you be man nya ni die na be so nia ni die. Chamfra mu chamfra. Oni papa ne hwan ya wo gina ho. Atwoto Nyankopon no. Ye woro we die. Pa mire ne nkyereben. Ana awurade de we die woro e ma wo. Said ya ba ya da bi o de be kasemuti. Nipa si esua wo. Nipa da bana ate ha won se broni fita akoto ko tare de asra adan ya me pesa me ya black man da ben wa hu bi da me pesa me ya black lady wa hu bi da eye dan na de okotre sokoto po krekre ton akoso do mpopo polipo azuma bro na ate sra na awuro hu so pamre e de ade na hawo Wajima so amepa kasa amen. Amen. Na Jeremiah akasem bi atro Jeremiah aten 13:23. Osi Ethiopia ni betima. So Ethiopia ni ebetimi achange no radio. Anaso se bobetima se. Anaso se bobetima achange no honsonchore ye. Wonso akontu sebo. Hada na mekande fa ho. Odi aboa o. Wonso se bo achange no radio da. Eye da no ni padasani kotonku so adesra. Atemuda. Obasaga na fola, no America fola. Italy Belgium. Yes. To do how show color na was free. Was a radem frigana was a color when I'm the ball. O shade was who near or yes, I know a was away. Was a radem I was an away way. Was a radam person change was you. What may change your general? Once I never pass what was so ball black and tea. What's last time? Not black and you know who it. I'm only a friend and now so bay. We're day. So what cancer you day. What do we say about more? You say what? Attention, lamentation chapter, attend 4. Lamentation 4. Be a hawk, Namin Kassam Bako, Namin San Komachi. Lamentation 4 verse 7. Was an out for what is this? Be a deal, was an out for. One who teaches you to the back, or was send the Fushu, or was on the Fushu, or one of Bresson and Chema, what to Miss Raya Corson and Chema, when you put yet to say wobble, you put your fita, no, I said wobble, a fiddy. Wouldn't whatever Shana, a Maggie, why for your brew Amidase? Yes, you are. Yes, tell you. Was it was an Chema? Now, I fed when an embrace a bidie, when a number so bad, but gentlemen, and you to say a bidie, warm run so warm. One way who I can't so why for a Freddy, who are you know, or with the other from the radio from the number. I tell Richard, you a chance to be a Jamasoka say, Amen. So I was not so bad, I made a diabetes. Not Daniel, chapter 12, and Swaka Sambiacho. Was this a nipper? We are simple, we are. And the papa be about why near Poyo. Jamasoka say, Amen. And the Ahopari, a true Yasia. That's right. Ahopari. Yes, I am a who foe. Excessive Yasia, yes. The go Roma saw them lose you. Is you up? Then the coach say to me, and my course about that confirm. Good as you lose you. Sisio. Okaka go. Uma bi wakwada so na biribi make on amene tatrata na so oba ya chene fi nanim abesi ne boso ohu wa na buafu ohemisi ya wasa abranti ada na ahemisa adam so hu ayehu bekatla no ena wo hwepu kombanku a kombanku hwanwa na chese nipa kura yetan ni no yes, I can't correct you. But you must be very careful. You shall not to phobia at a gospel. Obi to say, I get away. I'm a bohema. But we don't know Aquadam. I'm a bohema, my buffalo. I'm a bohema, my buffra. Well, I get to you are run Hosano. Give to you one. Give to us, say. Why is a procon? Tisa obianko anyane buo atreni pakura wo ye ane hohom kura ya dia bai tumu
mama ne bebre nso sabi ebi agimi ebi nso ye bi o hwa na yere se asebe de me no oba akokọ ayem fe ada no anko ware Britain ni ada na wo po oba akokọ no anko ware Britain ni yes oni bi se asofo ni bi yusu asofo ni bebre wa asofo nso no osra what you say wa sofo no osra wo kasa si o mhyen ana kwase wi ampa sofo asem mama nka no koro nkyerɛ me gina wa me yi adwuma na kye asofo no bebre beto me obi ti se beneza da kwa yi adom obeto me mmara no wo ne sofo pandini ho kwasi kwate no ye prayer tower leader me ko o ma so dem ko preach pen ata no ye prayer tower leader no nya sofo Francis Quatin nama memfa se de omo se omo friends Prophet Francis Quatin House of Power obatome amen o paso ati asora me na me di kan ye crusade watachi my man obatome adwuma no obinim wona ye so shock apa life mo omo nyina ya kan say asantema abofo ono kra de o hyewi asantema abofo oni o hye asamba na me kan o nyesa be gitu o hye are you serious ono mu wi o da so nom na so ojai me sha boys no apa life mo ne Joshua je nom me sha wa mo aho na me sere bia me ka bibi sento boase ye o me nyina abeto madwuma no but still me da so wom won se o me nyina ayira ba sia no yusu ko obinim slafri na pampama ye jali mama ka samon tro abrante ababawa you need Christ, you need changing, you need repentance. What you must want amen. Amen. Yes, you need repentance. Ebi ameka say we are taxi driver. Wako busum bi wako jibodia, kwa jibibia shokanu brother. Kan nyodia entwa da bia yodia. Ka wura no amfa sa duro na toye na wodi sa duro na betwi. Ana wadu na wakwaje ne ntse ka wura de ka ne becho on fantel wojema so amepa amen anatui me kasama kira wo me shaya su Kristo maya etosumi enunu a na me yama hyeme because of fabufuo yes wose prana ma pia nyina ni afra sase na urade asem na pra ni pa ni aboa wose pa eni aboa obepra wo na pra wiemu no ma so omo nka ne epumo mpata ne sintidua ene sintidua tofo ne abonefo oka sintidua tofo a ema sesket si ha yetumu go sintidua tofo ema yiyi yefurumu sintidua to amarema ya shatwa sama akekere ye pampere sintidua to jemeso ka say amen yes beshia barema no abone na chu na somade yeshem kaneno na Israel for kofa nkoa wakoto akoa no no abone na sum no de asomade ayede bayi wode asem kire se wo yakoa e wo Israel aya sansode which me so amepe amen and now obesia young boy footballer obobo na asomade na sum what you say yes obobo na asomade na sum some shot na tattoo at the dano ho when them say tattoo no opa so atre say nyame wadome ye no me according to Genesis chapter 4 ya dumi obi ne ye Genesis chapter 4 nyame dumi ke and odi tattoo ato na ho no me and odi ya sansode se obi obehu ne nkyere se ya dome no and also according to Leviticus ose motabota wo na so aye bi na nsensa wo hu mo wufuo na nyankopɔ akyiwade na obehu na brantie no draw scorpion na danensa ho odane pamire na eda oba basia teme draw pamire na dana furu so sei no de be so to ni sisi achi what you say
obi teme draw na dan shirem no draw na dan no for them what do you say a life what say who dan no mim and obi aya dome unso nkwaji aba no paul wini mo kona kwa pepa ya nentam ejema so amepa amen yes timeme tuwa da bia me kawo sintidi atofo eno ba wura fie bim na fie oye compound house na mame oye warefo sister oye warefo anopa o se 90 ipieto nyina wo gira bonte a wohunu na nunu futuatuam na wasore onu nko na nim nsuo kwa anopa night down aya the same night eda o sore a wa se watade a odi bepi no aworo night gone go ho o su de odi nam fie ho obi su timi gina ho na o gina pipe anu ahemi kaketo bi be se oba ba si o no gina pipe anu si ni o ma fika kra kanum na nunu fo sensan ho wa ye nyina na keka bom na marantie nsu gosoro ne ye hwenema sintidi atro ta somni yo sintidi atofo doso ana me hwan na me sere me hwan nurses dressing nurses na me wira enyenyenyenyenyenye nurses obi a wakusku ya why nurse ni abetra de atade na ntra ne kotodwe asaw atade ne ntra ne kotodwe ne wasabo ho na ayere no ayere ni sei kai me hwa filling station for ma ade wo ma botre ama aya saluma juma hairdresser for me hwa dressing no na me sere enyo brother so every day utuni papa ko simtidua you be in trouble asempa na tone every day so utuni papa ko simtidua you be in trouble jama so amen they say obi dress no okwa sori ya aso obi okọ hotel the dressing ojina high heels so ana ne nantua yeyere na tade no so sini kotodwe so sei yes say straight dress biaba opam ebom bete entra ukotodwe ni ayase ne huya nti ojina ho a na mframa fa na ne to asese nyina ne ku waje ne say obo life won de wo ye ne kire nim guase e kire obi a nanim ye e kire obi a wonim Kristo e kire hohom kura etu cause Bible say so obi ba Kristo mo a oba ya bode afoforo ni o ma da betwam no nyina ba ya foforo na Paul asaka se wona nkonkro drive on e ka won o na ye Yakobon ba enti se car ya ye de ba ye me na me drive car na ba we obi na drive ba that's it oba ye oba park ya na car ni ntimi move bio esidisi na se car ni who control ti se car na betimi move a just obi na ba drive no o spark no wa kire no ba bi a wonya de ba onfa enti se no kwese who put down kwadia makwan my God spirit and God you Jesus sintidi atofo jemeso kasa amen why so nya daje kotrase na otrase sei odi ehwebi maame mani achi nwi no me paso ya ne style bi twere yo na fa omo kan say omo pencil bi no na fa ayi to fasre sei ntom fa ho yo jemeso amen oba wo ba ware wo ba ya wedding ade ade ne how ya wani achi nwi wo kote as a Christian ahofa enya ni atititi o ahofa enya no keka ahofa eye suban amen wo jama so amepa amen usubanya ohonye fe tote usubanya asamba na be katron wodi nwi to a utiri so obegu to na ye de ban dabi be se tua twem ye huru unwi anwo what is here and that a mako kuma senkran ya wama radio ye koto underskirt no wama ye to ambawo womu di fom aye to aye hips into a sha
na hasa na huhurika woni se to anko aye fom wo woro to ho ate adonko jama so ka say amen Jesus why so what that ho sa adai anano de dodo ade nya wo de azze me dia why say what that ho sa ade ade na how ho wanwa dodo nti nyame wagimi onyimi se wa ma to obi wo ho a eto woni bi enso nyame ama ne nimdia na de abai nyansa obi to doso enso nimdia ni nyansa wanya jimi won tirim obi wo ho a wo so bai tre nyame ama na hodene obi so ho atea enso wonyare da Jesus jeme so kasa amen amen nyame atete no bi bia anya wo na abaka tre nyame se de oye wa anya oyie nipa ha ya ho dodo odi asia yes when you ti watchere when you to wato aso o se woni mai ti se baby fu madam fo sofu bi wu wo kwada so na ya fra ne maafo me yire kunafo no obi a wukuna wuo a ya dide wukunu no akohye nani atete wahye nani o sofu o wahye nani atete ana wo su na enusuo no efo guru na o me de kekae no ana awai na edana ni ase ha o sham sofo na me se edi anie wani ma yehu pa obi kula baka so na akum hukunu isa bu na bam jeme so amen sofo uni ana akro no na me se na wona ama ne kwa de waye wanimu obabawa amfanya sede ntina me di ka katra wo sem fami agro ya ba na dwuma ya wo ye na sase su bia no obebu ho atai e pesa na no pai na na twi be kasa kira wo se nyame somani obadwema me pawasem me hwabia nam kwa mu aba na me yama hyem me yam timi hyem cause asam kasia bi bawo ayasam a ebe pie se nyinam ayasam kasia mesrawo ebia wo ye chiame ebia wo ye nifa hene krom ha hene ana ne mpani fo mesramo bia mo ye nyina ma ya de but mo hwe ye ne ma anya mo kra abro mo nya very careful na ma anya mo kra abro bia nam kwa mo aba no do e dangerous wow wo je me so amepe amen hwe do kenkai wo se ne abonefo obetwa nipa afrasase ni agu wo se obetwa nipa afrasase ni agu awurade asem verse 14 awurade da kase na ben wo se awurade da kase na ben aben le pentam se awurade da no ye nwono se wo se awurade da no ani ye nwono odombere ma tiam den wo se that day wo so ye dombere ma tiam awo kwako when the did dom animu otiam wo se da no obetiam da no ye ni breda wo se da no aye ni breda aho ye hia ne aho kire aye ho hia ane aho kire da se ye ne amanfo ye da se ye ane amanfo ye da esumri kusu ye da murukum ni kusuku wo se da no aye murukum ni kusuku ku da totrobantu no se bwa da areba fasu ani nkro ni abanten so me yaso na be hia nipa wo se da obehia nipa ho na ntse ni frafo nipa nantse ni frani frisa no ayɛ bɔ na wo moja begu se wɔse dada nipa da sani moja begu se mfuturo wo honam se se wo honam ba bɔn te se bini sɛ yɛka sabia yɛ bini wode atena se na woba nyansi akɔyi guma no yɛkanto de ma wo bɔne ɛna meba ne kɔ skul ɛna wanwie na wakɔnyem wokyerɛkyerɛ na trɛpa nkwankɔfa bɛɛma bible sɛ kyerɛ wo ba kwan a wɔmfa so na onyina a wanya de yɛbae firi ho nso hwɛ kwan a wofa so ɛde tete wo ma meka no kora kyerɛ wo awieyɛ berɛ mu ne mese ɛnkyɛ na yesu aba Tepafoɔ mekasa kyerɛ wo bia wɔ Tepa sɛ ɔyɛ kraboni sɛ ɔyɛ yehu adansedini sɛ ɔyɛ ahomadi a ala sunna tegyene sɛ ɔyɛ kristoni hwɛ na wo ne sɛ asase wura wɔ hɔ Genesis ɛyɛ mfitiaseɛ anaa mɛboa woba Matthew chapter
28 verses 19 no wase me nemu ho na ni nyina kosi wiase de aban awieye na tese wieye de aban ho obadwema giri na hunu kakrabi na yesu aba na me de me ye sampakania me bodawuro do yemie o de say mama ma quotation Obadiah 1:15 and Zechariah Sophoniah kenka Obadiah 1:15 rada na ben what's it say rada na ben aben amanama nyina so what's it aben amanama nyina so na said ye wo yo ne sara na obeye wo hallelujah amen what's it said ye wo yo no sa no obeye wo Amos chapter 13:16 Amos chapter 9 verse 2 for what to come 9 verse 2 so frufuru kwa samado a what's it so do ade ba na bu adwem pese obefurufuna ko teta wa samado me se be fa wona furu ha bo so obewura samado wo don afa waba na so furu ko sura sofo atemuda meta yesu ba na so afuru ko sura obi adwene no jemeso ka say amen what's it say so furu ko sura furu ko sura me do be furu wa sa wo so obesad wo sane na so do ko yinta camera tifia bipo be friend camera mantel camera wo so ko furu sa bipo no a metwe wo ko furu wo furu haba na so furu me ko yinta poase a so ni masukodo obedo ko she poase ho na me se wo na ko wo so obehye wo wo na ba wi wo ho na so ko no mufam a wo na so ko no mufam a ho na me se afuna me ku me se afuna me ku na me di mani be hwe wo wo so me di mani be hwe wo ama bone anya papa mesi awurade asase o okua ne phone ho nya pan ho le di batum ana nya manka nya banche okua no de abonefo ayede abegum ha aranche no abonefo awie yaba obetware wo se no wakansam kase na awurade nso bebu na ne agu so eya osadai woni nyame sedi abie otemfo timi wa wabawuro ka wafo abati awurade se men kan tro so hodenfo hoden wai onyansafo nyansa wai ade momo biri no anche no no stop awurade de ba nanso ampara no ensabia mo bako na sisiemu ahoma tete na nkroma hojo awurade ma ye toso mienu no obetue nipa mu ye so ka wadane ti se jata wabodam Amos chapter 13:16 we go to Honso Amos 13:16 Amos chapter 2 verse 13 yes what's hwe me na manya ma wakofom obi 2 say na wokan 2:13 what's me ankasa manya ma wakofom awurade se so oba obanyima nipa akofam se de tiase na mayu afiafi nyima no na dwane bepɔ ho harefo jemoso kasa amen what's one no obanyima the case will be in the Bibia, assassin, what they are Monshalo, ye Ariabono. Once a Fashua, not Yamasasano. Sada Radish obey Nipa Bonifo, or so obeying Manakofan. Ne Johnny Bepon, Harford, they were sure Nimrikatu and Johnny Babon. Or therefore, so what the upon. Now, what therefore, what them Babon, don't bury my lane in a home car. Not Don Barima, and in a home car. What to the Ukrainian, was it the Kuran on Enina? Now the Naya had your Kurani, want to be in now the Naya had lived. Now there was the Nasi Harry, want to be free more than positive for in a home car. No Poncosute for, want to be in a home car. Now don't bury my could do for Don Barima, Johnny, could do for Pal, Deja. Kwa pieto kronchabi obetwani wonyame anim rade dam na urade ache no watona twini gem me kati o se bribiri ba urade batuni pasan tobo obadwe mai tiemi o na de aba ne so onyo ho ayesam jemeso ka say amen china mafu wei antonya ma akwase yi yetimi de ne board ya no wafura hye ono aboa ya wo se wira bu yo ono kura timi mani pa furu hye ne nyame obo so ne asase ana wodi wurafo nanim Misramu media metiatia mo danafo eya dance fo so ba bia
awurade soma me no mekɔ megyina na makasa kura menim sɛ sɔfo ama akɔba happen so ama hada menim sɛ sɔfo ma ɔga preach hada so preach hada menim sɛ sɔfo abebai ebi aba begyina preach pan menim eda hɔ awurade sɛ memra Tepa ɛna maba so woyɛ wadwen sɛ adwuma na amaya ne agudi a ɛno na bɛ adu bɛkɔ gyem wonim sɛ manum asɛm yɛ atamu manum asɛm yɛ atamu Matthew chapter 3 manum asɛm yɛ atamu sɛ meka kyerɛ wɔ sɛ gyae nsaweɛ woanyae na wu a bɛkɔ bu nsɛm gyem a wopɛ nyae na nom na wu na hwɛ sɛ wobɛnya nkwa amen kakra bi o na Yesu aba John the 1 Peter 4:17-18 atemu ye hu fiti atemu ahu amfiti asre was ebre no duru se ahaye din atemu ahu fiti asre ba bi awurade so ho hya asre dokenkai was na ebre no duru se was ebre no wie du se atemu fra se nyankopon fie bonsam bonsam bono wasebra na wiya du sɛ na mi atamu osase ofan ne fie ho no Pentecost dem atamu ne be frase ho assemblies ho ne be frase SDA be frase ho Roma so dem ne be frase Anglican dem ho a CAC ho ne be frase Ghana apostolic dem ho Pillar of Zion ho ne be frase hello hi Jidi koko dem Jidi tuntum dem ho Jidi bru dem ho Jidi green ne dem ho ne be frase deeper life what you say was a brother we have to say atemu fra se nyankopon fie so nya hu ni se wo sofo ye de ne kojemu a na wo asore ba nso se wa tro se oni fra ni kwan a umienu nyina nti so fo sofo kojemu a won so ya de ba so ne ye o je me so amepe amen sofo na obi am sofo na ye bone na okwa de woni mu no de kyerɛkyerɛ wo that's it de woni mu no de ya de abai kyerɛkyerɛ wo de so de osofo ko gyemu a wɔhyase free sofo so na ba elder presiding na ko elder na ko deaconesses deacon afi wadan na ni ahanum tofoɔ no asɔre mpanimfoɔ na ɛkorɔ no gyeme so amen wɔse ɔhyɛ mu ɔhyɛ free fire ko pofie Pentecost foɔ ma na model legis na kwa sore legis jama so amen Roma for mayuwa Roma for kokura nsa Rosso daluko no arensa Rosso azifo Israel kwanhwefofo how from how much nkwa medi wachi na jamamo no Jebeso kasa amen how much nkwa medi wachi na jamamo no and so odeba Masa onyankopo yansina tutuo do nipa dua no eno na obetwa jemeso kasa amen yensi nyame atwetwe me ka no kora kyerɛ wo me nka sa asi yenye wo ye kɔ asi ni so wotena asi mi kyerɛkyerɛ pa me makobida me na me kyerɛ Sabbath school makɔ asi pɛ I'm not condemn asi but entram anya dwamanfo watade ahyɛ wa wode kɔ asɔre akora kyerɛ so ni nyame twe manso person no na obi akoda no odwene ho wonim biribi mama makasa mbinkyerɛ Adisam 6 verse 9 Adisam 6 na wama wu dadada na wama paradise no wama wu dadada no na wama paradise no omo si Yesu nya no omu yaten what you say yes
wɔwie New Jerusalem no de ano no ɔde hyɛ bɔ to ɔnyɛ no ɔmu ɛtɛn ana nso se aka ɔbɔ ne mmienu unya nsakra do ɔsesai says na wose so ano tasunum kenkan na woten so ano tasunum na no wose mehui wɔn Onyankopɔn asɛm wɔn nyame asɛm ɛne wɔn adanse a wodi adanse a wodi yenti okunkum wɔn akra wɔ afɔrebukia na na wɔde ne kɛseɛ tie mu kyerɛ Yesu sɛ awurade akunkruni wɔn no kɔfo wuri mu atɛn mu atɛn na wɔde ntɔ wɔn a wɔte asase so wɔn a wɔte asase so tɔ wɔn so werɛ na ɔmo mu biara tade fitaa also the Pentecost I saw them Assemblies of God deeper life and a baby to mu da Yesu baba masa sabi o ko sɔre ne kyerɛ sɛ wo sum nyame o de wo yɛ de malama dali sɛ na no ɔte ɔnte sei abamu anko hyɛ bathroom na atwetwe bɛma so kwa na obotiri nkɔsɛ kotere si aso dem na so ko fam pana no de ne kɔ a yɛbɛkye no nti ane ampana no ɔnamfa no afa na e mo hyɛ dem ano no ɛfa ne ho woni mi sɛ wo yɛ me nyoma nyina so abie wo de ne wasɛm ne ne ni yo nyina papa wo bɔne o bubu ho atai batemo sɛ manka no kra nkyerɛ wa ma haw brother what is software we are doing what me din sɛ me yɛ de de ɔte yɛ nyina sɛ ɔka nyamsɛm ɛnɛ ma bɛgyina wo kurom awurade nyame no ntam danseni sɛ asɛm a mankwa baka kyerɛ wo ya Yesu you need Christ you need to change your heart would you be so amen you quotation bi unkan dwe ana waka wi me ma afoforo the Ezekiel 7 verse 1 down to 13 Ezekiel chapter 7 1 down to 13 verse 1 down 30 Ezekiel 7 was in a radio asem ba me nkyɛn sɛ me paso obi atie me ma me nkasam bi me nua ha ebi a wo ha ma me nkasa asem onkyerɛ ebi a wo yɛ Islam I respect you as a human being but don't play joke and what you say we are kremoni edin kremoni daw so nti wanya nkwa ma me nka ne sa nkyerɛ wo pa ohoro na ho ohoro to ohoro wanum ohoro tirim ɛyɛ honidie na Abraham yɛ bi ujitum wo yɛ sa udi huni ɛyɛ pa jeme so kasa amen but yɛ wo honam fama honidie ɛnyɛ wo honhom fama honidie what you say sɛ wo kra honte a wo kɔgyem to de opa ohoro na ho 18 times a day na nsakra wadwen what masla chinum dot asoma ne kamaboa we kramoni kutabuta nom dot asɛm ne ye wanti deɛ woyɛ ayɛ wo sa hyewi ka ho meka ne kora kyerɛ wo jo quotation wɔ se sɛ Ezekiel 7:1 to 13 Onyankopɔn bu asase ne ɔmaa no atɛn kenkan na awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ awurade asɛm ba Ezekiel nkyɛn sɛ na wo nipa ba sɛ awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Israel asase sɛ awurade ka kyerɛ asase no ni awieyɛ na ne ba asase no ntwea nan so asase no ntwea nan north south east and west awieyɛ le ba wo so wɔsɛ awieyɛ le ba wo so na masoma mabufu aba wo so ɔbɛsoma mabufu aba wo so na bua kwan ho atɛn na wabua kwan ho deɛ bɛn atɛn na mede wakyiwade aba wo so na wɔde wakyiwade aba wo so na mani ni ho adɔna ada awurade baba nani ni ho adɔna na mani ho mmɔbɔ ahumɔborɔ nso wonya na wakwan ne mamana ba wo so wɔsɛ wakwan na mamana ba wo so na wakyiwade atena mu na wahunu sɛ mani awurade sɛ awurade Israel Nyankopɔn wɔsɛ sɛdeɛ awurade siw ni adebɔne baako pɛ hwɛ ɛreba to twa leba asɔre atia wo hwɛ ɛreba asase so tini deɛ wahyɛ leba wo so deɛ wahyɛ bia na awurade ma ne ba wo so ɛbrɛ na ba ɛda na bɛn huyɛ amumuyɔ na nyɛ mepɔ na nyɛ didi ehuro afei ɛle nkyɛ na mahwɛ mabufuhyia gu so na mawie mabufuhyia wo na mabu akwan ho atɛn na mede wakyiwadeɛ nyinaa ba wo so Job 32 verse 6 Job 32 verses
na busini Elihu etobiri bia ho se me kasase a wan ya bakase sofo wi atame mentan me biade me fariade me peni papa me nipa always me kani papa me ho but some so mike me na me kanyam samo a me mfa wo no pani awe o je me so amepe amen amen. I respect everybody but nyame asam so chen wo bia Tiasebini. Etona bia biso akwasi wi datam. Masa nti se Yesu ba no so kwasi 1000. No so betene ko awompe. Ke ni beje. Facultation when I can. Matthew 23, 1 down to the end. They had 10 years Yesu did for let's see 40. Proverbs 26, verse 1 down to the end. Never kwasi ani abodo do wo. And also Amen. amen. Job 32 verse 6. Osinabusi ni Elihu. Oya baraki bani biakasa. Media me yabofra. Me yabofra. Na modia moye nkokora. Moye mpanimfo. Ntina meto me boase. Ntima kasa meto mebo. Na misro se meka de binima chi. Na misro se meka nsema menim machire nipa. Na mekase. Oma na nkasa. Oma na ankasa. Na infiridu onchire nyansa. Infiridu onchire nyansa. Ampa. Hohome wo dese. Hohome wo dese ne mu no. Ni otumfo home. Ema nipa hu. Enyi wona wanyini pi. Sanya nipa wanyina wafu dwono. Ana onimu nyansa. Ana nimu nyansa. Na mpanimfo. Sanya mpanimfo. Ana huna temu. Entina mese. Huntie me. Mo ba na ses kwasi wi aye kruse na me dia platform so tie me. Na so metre die menim. Metre mu die menim. So mebu ma fam. Mebu ma fam die. So metre die menim. Metre mu die menim. Na ensama shamema. Ensama ye ka kire nipa ma nipa nyankwa asamema. Na honma mu na sha. Konkura wo mi mu na asama. Hwe. Menyam te sansa. Ontua no. Ansa wo kotokuo mu a papa. Kasa. Na menya home. Bia ma no. Na bia mpo. Para me se. Na kasa me hwe nipa ni. Na ma da fama no. Na me kura me no fa ma no da. Nuanom. Bibi bawo. Biba. Ebi aya kan sa no be fa no joke. Sabia no one no yoya. Oh. Sana Yesu ma ya no be ye. Odidi onoman. Otoy otone. Osisi adan o ma aware. What is here? When who she mpofrimu ena nsuo firi so obesew. Sabia ye lot penso Sodom. Sana Yesu Kristo ma ya no be ye. Lot bodawuro nsu Sodom fo amfa. Odidi onoman otone. Osisi adan otenem. Mpofrimu no oja firi soro ba. When we say Rade mind by said you wifuba. 1 Thessalonica chapter 5 verse 1. Rade mind no. Papa said you kronfo area bai. One mre notice say me be wiaw. Obi anim da ko Rade besana ba. Obi anim. Ne nan mre ne die nuanom. Was anan mre no die ne nuanom. Yamo se wo kire bra. Yamo se kire bra mo. Ifrise. Mora munim yese. Wo munim dada se. Rade ne be passe. Rade Yesu Kristo mai ne be said wo wifo ba na. Ne bra be kase wo asumdue. Amra nipa be kase wo asumdue ya wa honto. Ene empofrimu say be ba won so. Sa wo ko bo ba wanyam so. Ne wonya kwa. Kan si awo. Bo so bia ye din. Ya ma hye no. Asambi bo. Oh. Ana se obeji dia we me so da ye na Awurade de me akopie hell na bunsam gem amanfo bebre na Awurade yi kire wo ye kwa monti bi wokurom ha yate nipa bebre na Awurade yi kire wo Zimbabwe ni baabi o se Awurade pagya no de ne kodru New Jerusalem o se odru no obusan se Awurade na haye wo se wani ahotifo okuro brama men ko kire abonefo awie ye baabi o mbe koro wo se amre odi no dru ho no na ohweja no waso wontimi hunu tire nkokatere waso wontimi hunu tire nkokatere wa kana sam no osu jamaso amen wa kana sam no osu ana o se obusa Awurade se Awurade ntimi me chefa wai no se me de ba kirawo na wako ka de ohunu na woteye na so aya de atene a New Jerusalem be odia na so anya de atene a mepra waka wenu ho adofonom me come what you sheye me jana banu dangerous is a sansem we ya jaka waso dem wana eka the preaching no be die obekwa brechire
Udiane bafu betwan bafu. Udiane chenchen ubetwane chenchen. Manu amao. Ona Mose map manu so was ensuo no so. Menu ya epubi adawani mu. Erade memu mpae mawo. Erade memu mpae mawo. Erade memu mpae mawo. Kasame kakrakapa. Amen. We are si apon aduro bajewa. Atrema. Bonsan soro man. Charlie. Yes. So for the me pana soro yo. The catch say ntim kwanti asoro. Aya no apon ye. Ono de. E de pa. Obogum ni apon. Pasam ni kakra bi ni ko. What ase? Ti asem su wom. What ase? Ah. The software here Akwasi Awuah. Oba kwan me de tre de no sa bo hu ka ho. As you bachelor. Fadi o ma di akro. Jema so amen. Amen. Isaiah 51 verse 6. Ye bedin komo bi ho. Isaiah 51:6. Isaiah 51:6 verse 6. Was it Mama Manuso Uncosro? Obia pagana ni nkosro. Na mo hwa asase e fam. Na mo hwa asase e fam. No so be yira se wisi. Ewurade. Bonsam ma Christ. Bonsam enye di. Ho abono. Oso obia pagana ni hwa asase ne fam. Ani asase. Na osoro be yira se wisi. Osoro ya ho ya ba yira te se na wisi. asase esu se atade. Na asase be su te se atade a enka na moawe. Na esofo wu se wansana. Na esofo be wu se wansana. Na me nkwagire betena ho da. Bose na nkwagire na de e betena ho ma hotefo da. Na me tene le nsa da. Na me tene nsa da. Todi atrase me kasam tira wa mfa. Bese awie ya brei. Ha asofo nyina ya nyam djuma. But me can dwame. Me a generation preacher. Amen. Ebi a wonnim. Asofo nyina ya nyam djuma. But we you as a generation preacher. Good. Me catch now. When me say China for translate me message ko China. Amen. Korea for translate. France for translate. Jemeso amen. Amen. Jama for. Wasa America broni dakataso. Waso da enu wahume. Wasi urade so mfra America broni fitao. Wamuna Ghana na mimi mwana so. Ngwa. Watwa print kitaba bebu somase. Amma kobo so am wasa ko. Oti edi agwo. Ope ha say. Ope se sofo wi aba wofu. Cause me be preach my girlfriend ja aboa. Na no awade ada ho a obi fa wan ka so awia. Osi awia. Na obi be twam a wakyere ne da wo mo okro no. Eno an wagu no. Agu. Jemeso amen. Amen. Aya sama ojo. Akwasi. Bi Isaiah 13:5 to 15. Isaiah chapter 13 verse 5 down to 15. verse 5 down to 15. The person me my Bible kasa kire wo. Pa. What's saying? Was so afraid to asase so. Awurade fra tiri asase so. Ene wo so awieye le ba. Ene wo so awieye oba. Awurade na bufuhia. Awurade na bufuhia. Akode no. So de be asase nyina. Oh. Muntwajo. Awurade. Jemeso kasa amen. Amen. Ofra tiri asase so. Ne wo so awieye le ba. Ene wo so awieye ereba. Awurade na bufuhia akode. Awurade na bufuhia akode. So de be asase nyina. Wo asase obese. Muntwajo. Ntu ti asase so asase twajo. Dade da no aben. Wo Awurade da kase na ben. Ere basa wo se ye firi otumfo. Ere baso se ya efiri otumfo. Nse nyina mu bego. Ense nyina mu beko. No de se ni biara koma be nane. No de se ni bia koma nane. No ho bedwiri won. Ho bedwiri. Enketenkete na be ho bitawo. Enketenkete be chote se de wunya aduani ni yafe. Obehunu yawo se ofo de ko awo. Obehunu yawo so ba. Won da no obuna wo. Obehwe wo ho anim ha. Obehwe wo anim ha. Woni nimbe so jafona. Woni manim be so jafona ma. Hwe. Dadan le ba. Awurade da no reba. Otirimoden. Eba awatirimodem. Ani bre. Ni abufuhia. So de bedane asase afo. Odane asase na manfo. Na wasai esonya ne boye. Na wasai so ne boye fo afiri so. Baburo ni ya kire na meni ho. Nsemmom. Ya kire baburo no na Akwasi Awuah ni ho. Nsemmom. Onse kura oda bia samse na akan. Be hwefo nko a. Opa ba bia de be bompai.
Awurade me hwan na me nkwaje Haimpo. hwan na me ho mpopo Oh. Awurade me nkwa hoɔden hwan na me nsuro no ɔtamfo a ano da bi apɛ ya kan we bi ayo nso tumi wom. Jemaso amen ha kakra bi na Yesu aba obebu ni pattern Yes. na me de me hwɛ na temu adwuma na wɔbɛyɛ a bitimi transidin ni me busa me ho sɛ nti owura wasi fam a ɛden na besie Jemaso amen ha sa lupre kase aha wonti bensi oba ni su no aba papa dan kiki ni su no aba papa dan lupre kase o but listen and listen good so urade ba asaso we aba woso emepo ba papai oje me so amepa amen edano na onim say Yesu baba na nipa no bi nenam ho obaba bato obi na wish na no no odigya na twu so onim say obi onom jot no wi bia ba kwabo nsam jem ebi a wonim Isaiah 65 verse 5 tie me na men kasa men kyerɛ wɔso wɔkasa twɛn ho nkame Awurade bɛka kyerɛ wo a wonom jot sɛ twɛn ho nkame na me ho tese no na me Awurade me ho te kyɛn yenim wɔn a hono firi wusi wɔn a Awurade bɛka kyerɛ sɛ twɛn ho nkame no yɛ wɔn a wɔn hwene firi wusi na wogya dade no gya dare wɔn ano dan nyinaa nti busa ho sɛ obi adidi ahuo ma ne hwene mu tu wusi da David obi di man kuma ne hwene mu tu wusi banku de nyasa ade de ba wi ni jot ɛnna yɛsɛ adwuma fon no nipa dasani na ayame ya fire service for mu ni mu adwuma wo fire service mu ni mu adwuma obati aso obi dan hye no me di mirika hwe adan a asi a wontimi nkawi da faso be da woso o ma ko hwe nsu agu obi dan no madundum wo twam nso ohia obi na wusie firi no hwirim ni tiri no wa ahuru ni tiri hye no wa ahuru no ye eno ani sa mode nsu ni sinu hwiri kurum ni ma blom buro ni tiri ma dum ja ho apagya na gyina na so na kofie ma wunu anhye There's a great ayosi atamu da Awurade mfa so baka sɛ ni wo sena ba sene kɔ onwe ya wase ha adia no no se onyame na mo dot o se dot fo kwan apetesi fo so ba no ani o hodi o se jai bra yo hram gumi so ne ko me de nkwa ho me gu hlim me pese me te sa nkwa ho me o de ma mere nti hram woje ham wo se pampa we free wo se ntuam wo se fa obanya wo do atujam hwe temu don't laugh, I'm so serious. Psalm 14 verse 14 down to 16 Revelation yanti asɛm a odifoɔ na ɛbɛka Revelation ɛna Ghana difoɔ concept odifoɔ John atwerɛ di sɛm ɔno ne odifoɔ a yɛsua no nso na wohwɛ boys yi sika penti wɔde sɛ boys aba yi ebinom mogya ebi we ma pad adifoɔ ne bi ebi di ma ho nsuo na yɛ rituals ebi kɔ India bebire hyehyɛ nkawa ha wɔn a hyehyɛ nkawa potipoti ne nyinaa yɛ ɔkɔt gyemesɛ kasa amen ɛna meyɛ bishop ɛna meyɛ wei ansa ne yɛbɛhyɛ o bishop ne gye sɛ ɔregister na bishop na yɛdeɛ bishop yɛdeɛ agya wotesi na meka ano kenkan Adisem 14 verse 14 down to 16 onipa ba no ba asɛm na da hɔ no na mehunu na hwɛ wɔse na mehunu na hwɛ omununkum fitaa mununkum fitaa obi a ɔte sɛ onipa ba te mununkum na obi a
ɔtiso ni papa Yesu timununkum no so na obusika botiri odi sika botiri na okura kantankrachi nanam bi na okura sikan kantankrachi nanam na ɔbɔfo foforo firi asɔɔdan no mu de ne kɛseɛ ɛna ɔbɔfo foforo firi soro asɔɔdan mu ɛde ne kɛseɛ ɛde ne kɛseɛ kakyere de okura kantankrachi nanam ne sɛ tɔn kantankrachi ne twitwa tɔn kantankrachi nanam ne twitwa efisɛ twabra du yɛ de aban du asase so nneɛma ahoa asase so nneɛma ahoa na ɔte mununkum so de ne kantankrachi na de ɔte mununkum so ne de ne kantankrachi nanam ne to asase so otwitwa asase so adeɛ mebusaw woyɛ yo anaa woyɛ ntɛtɛ mama message bi concerning huhu amoa yes huhusua power me message nyinaa ɛno ne message amani gye ho huhusua power Jesus John the Baptist na kan yo wɔso no deɛ wɔde honkonkuru no ogya na ɔbɛbɔ masuo wɔde kuta huhusua power ɔbɛhu ayipra bia ho fitaa ne ntɛtɛ no deɛ wɔde gya enum da baya deɛ bɛhye huhusua power ya bibisaw sɛ woyɛ yo anaa woyɛ ntɛtɛ sɛ woyɛ yo deɛ ɔde wobɛgu asan so na sɛ ɔyɛ ntɛtɛ deɛ a sɛ obi kɔtwa abura ma no sɛ woayɛ kuada wodɔ afuo na wotwa abura a wode aburo wura no ɛne aburo pa no nyinaa so abɛfie na duru berɛ a wobɛtutu a wohwa ne aburo wura no a ɛwura no yɛ na wonoawe woyɛ ne dɛn obi anka de woyɛ ne dɛn wonim sɛ yɛwɔ nipa bebree ɔmo yɛ wura ɛna anadwo mebusaw sɛ Yesu Kristo pie na a ɛda na abɛyɛ sɛ Jesus pie na a ɛda na abɛyɛ wokɔ fie akɔyɛ selection ɛmaa no wo a wɔtoa sɛ bia akɔ akɔhye no ɛmfa nkyɛ gyeme so amen buadeɛ fareadeɛ adiisɛm wɔde sɛ Timoteo wɔsɛ woyɛ ɔba ahyɛtaadeɛ sɛ fɛ ne ɛwu adeɛ ne adwenemuteɛ ɛndrɛse so obi a wabɔ dam drɛse so obi a n'adwene yɛ clean gyeme so amen fa adwenemuteɛ siesie wo ho ɛna Deuteronomy nso 22:5 medase 22:5 wɔsɛ ɔba nhyɛ barima adeɛ barima nso mfira ɔba atam mo a mo wɔ ha nyinaa megyina ha na mahɛ skirt ɛna mabɔ brazier ɛna meyere duku bɔmɛ ɛna megyina ha hɛrɛ so ankadeɛ asɛm na abɛka asɛm abɛka nsa na deɛ sɔfo yi abɔ dam gyeme so amen awurade se wɔn a wɔyɛ saa deɛ no yi wɔn no Nyankopɔn akyiwadeɛ monka hɔ yɛ wɔsɛ ɛyɛ nyame deɛ ban akyiwadeɛ dɛnti na wo wobɛ sɛ wode nyame akyiwadeɛ ka no ɔsɔfo no sɛ ɔmunyai ɔbaa hyɛ klas anyɛ hwɛ wo sɔfo no wabɔ dam wɔsɔfo kwasea wɔgyimi n'adwena sɛi wɔbusua mu kura yɛsi yɛmfa kyekyedeɛ nkɔ fie hɔ ɛyɛ busua no akyiwadeɛ wode bi akɔda ɔhene tumi hyɛ mmara sɛ kuro yɛmfa yɛntene mam kuro ma di so meboa ɛtumi ka sɛ yɛmfa bɛba mu mmafie kuro no di so meboa adante na nyame se adeɛ wɔ ɛwɔ yi a ɛyɛ me nyame akyiwadeɛ wɔsɛ mede wɔakyiwadeɛ bɛka wo gyeme so amen wobɛhyia sɔfo maame na ayɛyerɛ no wasesa de to agu mi sɛ mankani a yɛhyɛ gu bɔtɔ mu ayɛyerɛ pɛpɛɛ sɔfo maame na Joyce Meyer a wɔhyɛ trouser na you are complete and dirty fool. Joyce Meyer yɛ Bible ɔnyɛ Bible Joyce Meyer wɔyɛ Bible Bible sɛ me ba hwɛ papa no hyia nhwɛ bɔne nyɛ deɛ bɛyɛ nhyia nti sɛ obi ato mmara na wɔsɛ nso to mmara ɛne ma menka nkyerɛ abɔdamfoɔ nam kurom nti wo nso bɔdam abɔdamfoɔ nam kurom nti
wo nso yade abai bodam me katra mo ha CCC fo ane or the say sorry word miracle hwanwani otabara asorefo ane Pastor Chris nshoraman mon sakra mo atwen aya sampa na me katra mo lighthouse mon sakra mo atwen mama nyama den say ai ane ya sofo say you are complete fool usofo bible no watwe go and buy Bible and study very well. Don't say some suffer say kokoto Bible ni bi na nso kan you go do quotation bi a wokọ akokan awurade say ade we michi onso se me de chiwade ne beka wo wia no sa beka che se me de chiwade aka wo enso fa me yeba me preach ma sore ba ko me am sure them team preaching na them why say ntwonyunu wo praise the Lord no be woni yeah me mfa ho ko sa me kan kra kira wo na bufu me ma wie madwuma me nam ho nyo sika na ha me mfa wo sika nya hwe me hia wo ka no me hia wo nyame wo hia me nyame hia me o nyame hia me me kan kra kira wo nyame wo hia me obi timi fra me sofo me che sika ene da asasai obi fra me free US sofo we a come as I'm in 100 million. I'm so to original council. There's so many you. The country of wife says he come in front of you and in the middle country of 100 million. What the chairman, I'm so many the battery of 1 year. I'm sorry. I don't care. Next, what to be first account on you? Yes. When I hear Ska, Master man catch you on the forward. Amen. Na yenkwa ana me dem maw yes mental na ma nam na nyina me ni sponsor so me ni sponsor bia so na sponsor awrade atom na me dem ba preaching nyoma nyina no me dia bonten preaching kakran na me toy sikandi bia ntimi kan cham speaker wo me na me tom aw onso nyina me pagama bedru na yes ma twene kula me se so me nyankwa dia awrade mfam so nyi afoforo nkwa amen so me chia me hoto na me chia awrade yi atamuo ani na bufo hia kira me a ebu a me timi shuwa na dwoma me bie nti Jeremiah say senka me tiri yensuo ani mande wo yesu a kama sua ma me man awia ne anato na senka me nya konto tamaso e wasre so a kama dwane ye jawo ma no so ma no ya warsefo with a kagufo yes what you say o man ya pam saifo o mo ya fitwafo o ma edito o ma dani gidi e chan yankopɔ asɛm what you say akoma primufo aweramfo o ma mpan ko o mo ya mpotwa didiefo o mo ya maya bonefo ya ne ahemfo nyina ya bonefo say o pass as crazy as de wonya bi so de apa ma bosomfo mra kroma ba ma na ba bia ya so ne ye Islam Tepa fo mama mo ni mra wate ni anu ma sofo am Tepa mama yam fa nyame asem koroji a yam framu a man sore man amen there is no need to dilute the word of God amen mama yam fa koroji e ma won yam mo ya dwempo se awrade afraye asase so ye need ye nya ye ho na so etime ye adwuma no kurom wie trene mu a ye bekwa akodi da eni awie ye di gold ne diamond manganese ne bauxite ye be ye lord kwam wa fa so na dabi wa pepo wa nuam ne suo na wanya dan kwa ama okra me nua no masofo adifo mo mesika ntia ya koma kwan mo ma ye hwehwe wi ase ne mo nua ma no Islamu kakrabi ana makrosebo nso de to no o se
Assembly riba, assembly riba, assembly ribo. Oni apa ujrabia wahi. Asem kesia bi arebewi asimu oba bobo osru sampo oba nana assassin jina senko. Oni apa ujrabia wahi akakrabi. Na Yesu abo oba amama kuma atomeyam epesana twi mibusa sa asase wo so na me papa ya ahina wugina obi anim so ya presbyni na sa na nyame nso hu obi anim se wo ya baptist ni sa na urade nso hu obi anim se we are assemblies of God ni say na urade hu obi anim say we are salvation army ni da bia wo share white asoro ne form salvation army sa na wakoma muti ade ankeye we are kramoni da bia jaravia white a cha white nso wakoma mutum adwemmone ayo mose twe na anim say kramasa bo baburu bia Ezekiel 8:16 oni mse wa mo ya ni kodo atran na wantu hu wanya isem yes ma babro nkasa ma me Ezekiel chapter 8 verse 16 eno dem ba urade fie fama banwam so wo so de me ba urade fie fama banwam na hwe urade sori dan no urade sori dan na ntwono ne afori bukia ne ntem no ntwono ani afori bukia ne ntem emmarima aduonunum a wona tiritire urade sori dan emmarima mako aduonunum omo de omachi atre urade asori dan na wona nim tire apuroya fam omo de omani atire eastern part esomban ana omo so omani tire apuroya to kan no koto tire apuroya risori okoto tire apuroya risori owia no ka tire mi se oni paba wahu no wahu eye harima yuda fie so eye hari ama yuda fie so ye chiwade a woye na hayi ye ne hayi so de trimodere shasa asi ma trimodern shasa asi suma na wasan be huru mebo wosa sori akmache lehu akobelu abe huru mebo na hwe wo Dubai ke ka wo hwe wosi wo de tasbih wakan no de aka wo hwe na menso bedi na nibre so menu bedi na nibre so manili ni wo ho adon na tamuda manili ni wo ho adon na mani wo mobo na tamuda mi ho mobo da na wo de ne kase so gumasum na nso meni tie wo ja ntina me se me kasa bibia wo baburu yim mesrau anyai samo you need Christ. Amen. You need changes. Amen. You need repentance. Amen. Let me approach me. Atadi tuntum de o shegana Christ bo mo maso. Aka won kwa. Amen. Saje nye won kwa. Kodro nye won kwa. Nye won kwa. What you say? You respect e nsem huru na wudiem. You need changes. Amen. You need repentance. Amen. Me a crime officer, division officer, me a narcotics officer, brother, and you post. That's it. Put it aside and change your mind. Amen. What you say? Amen. Amen. Put it aside and change your mind. Yes. Yeah. Mrs. Say we be Kumasia. The preacher microphone the tin more. Omo tie ni more. And that kitwa wo. Omo tie message ni more. The breba sorry. This is the time. Run for your life. That is Bible. Don't stay home and throw fear and some say, run for your life. Try to touch Jesus Christ as your personal savior. Only Christ. Say, without Jesus Christ, there is no what? Life. Only Jesus can give you life. Yes. Only Jesus can save your life. Yes. Only Jesus can give you eternal what? Life. Amen. Amen. Me kana kura kyerɛ wo. Me de ama ni gye sɛ me bɔ Yesu ho dawuro. Me ni dim bi abɔ. Me ni asɛm bi aka. Me bia ne sɛ Yesu awu asɔre. Ɔsa da bio. Ababa wa wotie me. Edu di abrabɔ wei ɛna akɔhyia Yesu.
Tepa for me dira 5 days hey nyame ahyira. Amen. Tepa hene nso nyame hyira. Amen. Mama mbaabi agyina ano nso ntira sɛ magyina wasase so no kyerɛ sɛ wanya nkwa ɛne man ka tro nyame hyira. Mama mbaabi agyina kanyamhyɛm. It's better for you to change, that's all. Onso sakra Herod wama baabi gyina ma Yesu Pilate wɔn nyinaa ma baabi Yesu kanyansɛm so wɔn ansakra. That minute Herod di mu asɛm ma soro abɔfo bɛbɔ n'ani so mɔdɔre mmoa nti sɛ nana mama baabi agyina kuromafo mpanimfoɔ mama baabi agyina ɛno nya nkwagyeɛ wate ase a mama baabi agyina kanyamsɛm no nkyerɛ sɛ wowɔ nkwa. You need change, you need repentance. Amen. When you chairman ni wɔn ati nkonnwa no ho nyina monhwehwɛ Jesus nana hema wɔn mpanimfoɔ nsakra wɔn adwene asase anyamo deɛ mutumi tɔn asase na onyaa deɛ wutumi tɔn ɔte ase na me se obi a wowi aburo wo problem ɔte ase ma maka obi a wowi aburo wo problem ada Yesu baba no abusa asa hwan na bɔ aburo nti obi a ne asase so ɔbɛka so onim nyame ɔte ase yes wo sɔre a ei wo de ɔpa abusa bɔsɔmfoɔ so ho te sɛ ɔbɛka sɛ nyame adom ɔbɛka sɛ deɛ bɛn nyame adom ɔno onim nyame so ɔso nsom no mesrɛ mo obi a wotia me Tepa ha metena me nsa menim ebia ne mansi kurom ha bio. Anything can happen to my life. Ebia me firi ha kɔ a ne makɔ hu wode ase a sɔfoɔ no akokɔ takorade ɔba no ɔkɔwu wɔ kwan mu menim deɛ di m'anim menim deɛ bɛto me ɛnɛ yɛ wo nkwagyeɛ da wo ebia ne wɔanhu m'anim sɛ bio because anything can happen to my life. Me ankasa menim me mfie aka menim me bosome dodo aka menim me dɔnhwere aka nti me nam me siesie me ho ababaawa wotie me ɛnɛ yɛ nkwagyeɛ da mesrɛ wo so wagya asɔre kɔ ɛnɛ sɛ asakra wadwen ebi a wahye ase sɛ asɔre gyeme so ka sɛ amen awurade pɛ so ɔgye wo nkonti ne wɔma wo ngu bɔne mu wɔse kenkan Peter nwoma no Peter ka asɛm bi ɔsɛ awurade nkyɛre ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ bi no bu ne sɛ kyɛ na mmom wɔwɔ abɔgyekyare ɔpɛ sɛ nipa bi abɛyera na ɔpɛ sɛ nipa nyinaa ba de abayɛ adwensakram bɔnsɛm kɛseɛ ma Christ awurade mpɛ sɛ obi abayera o sɔfo makum nipa madi awu sɔfo meyɛ dwamanfoɔ Mary Magdalene nso ne ɔbɔ dwaman Paul ma yɛ kum Paul ma yɛ kum Stephen na Paul nso yɛ wudidi Barnabas awurade kyerɛ yes wɔte aseɛ Mary Magdalene kura bɛyie nso wɔne mmarima bɔ adwaman Mary Magdalene nso ɔmedi Christ ɛna no pɛɛ na anadwi mekasa kyerɛ nyansafoɔ sɔfo na mekɔ asɔre ne mahwe aseɛ saa asɔre amen ɛna no a wonam kwan so a wokɔ fie wowɔ tere hye hɔ gyeme so amen wowɔ tere yadeɛ bɛn ɛhye hɔ woana hɔ wosɔre nti so woahye ase nyamso mu asa asɔre ka Ezekiel chapter 18 verse 21 wɔse sɛ na ɔbɔnefoɔ nso wɔse ɔde bɔnyɛ ne nso sɛ ɔsane firi ne bɔne a wayɛ ho na wɔdi m'ahyɛdeɛ na wɔdi awurade ahyɛdeɛ so ɛyɛ m'atabudeɛ ɛyɛ tɛntenenedi a ɛdi atɛntenene so a ɛnkwa na wɔbɛnya ɔrenwu ne mmerɛtoɔ deɛ wɔyɛ nyinaa ɔrenkae ma no bio nti na wɔyɛ mu no ɔbɛnya adeɛ firi na ɛkorɔ wobɛyɛ no ɛna wɔbɛgye mu kane mpa ɔbɔnefoɔ wu awurade so ɔmpa ɔbɔnefoɔ wu nyankopɔn asɛm nie awurade asɛm ɛnyɛ sɛ wɔsane firi ne bɔne ho no ɔnya nkwa na mepɛ enkasɛm ɔde bɔne o sɛ awurade pɛ sɛ wokɔgye mu a enka wodi bɔne na no wakum wogye me so a mepɛ amen awurade pɛ sɛ wokɔgye mu a wodi bɔne na no wakum ɔpɛ wagye nsɛkrɛ nti ɔma wotena wɔkyɛ wate ase a na wasoma ne adi nyame asɛm ayɛde aba abrɛ wo ne wakye ne wasakra na ɔno nso afiri no akoma m de ɔbɔne ayɛde aba akyɛw wo nsɛm bɔne wɔ fam de akyɛw 1 John 1:8
ɔsɛ yɛkasa ni bɔne a ne yɛdaadaa adaya ho na nokora ne kraniemu yɛka mbɔne kyerɛ a ɔyɛ ɔdomfo no mɔborɔhufoɔ so ɔde mbɔne bɛyɛ deɛ bɛ ɔde bɛfiri no wate ɛho afiri nneɔma a anyɛ deɛ bɛ Psalm 51 yɛntie David mpaeɛ na pɔn hyɛhyɛ a Psalm 51 Psalm 51 yes David ɔdi bɔne bi ɔkum Uria ɛfaa no yere ɛne ɔdomfoɔ na ɛdankɔ yi natan David mpɛ so abɛkɔ bonsam gyam titie mpaeɛ ɔmɔɛ Psalm 51 Psalm 51 David ahunu mpaeɛ onyankopɔn humimɔbɔ sɛdeɛ wadɔ yɛ teɛ no ɔmɔborɔhunu ɛdɔɔso pamemmara toɔ hohoro me ho firi m'amumuyɛ mu koraa na prapra me ho firi me bɔne mu na mahu me mmara toɔ na me bɔne wɔ m'anim daa wo nko ara na mafom wɔ na mayɛ deɛ yɛ w'ani so bɔne wɔse na wodi bibo kasɛm kasa na ɛbaa na mahunu sɛ wodi bɛm na wo ho ate w'atemmu hwɛ wɔn mamuyam ne ɛwɔ mi o bɔne mu na me n'ani nsɛm hwɛ pɛ nokora me sɛ wo ma mehunu nyansa mewɔ hintayɛ mu fa adwareɛ yi me ho bɔne na meho afi na meho mfi dwane me ma ɛfita sɛ sukyerɛma ma mente anigye na botɔyɛ mo nsɛm na menompa bubuo ne ahurusie w'ani firi me bɔne na pama mu yɛ nyinaa onyankopɔn baakoma mu tiɛ ma me na yɛ honhom foforɔ aseɛ tim ɛwɔ me mu ɛntɔme mfiri w'anim ntwene na nyi honhom mfiri bɔnsɛm kɛseɛ ma nyame wɔhu David wɔyɛ nipa te sɛ wo meka moate nipa bi a wadi bɔne sɛ bɔne no te sɛn wodi ne sɛn sɛ sɛn sɛ ɔda so te ase nko a deɛ a ne Awurade pɛ so ɔgye wo nkwantia amen da bi a wontena kam wontena kam nkɔ kumase wontena bi nkɔ sunwane wontena bi nkɔ dua nkwanta te asɛm ne bɛkyɛ mu mforo ka nkɔ ma memu hyɛ wo sɛ Awurade pɛ so wowu wo bɔne mu a kwa mo ɔnya accident awu ka yɛfo yareɛ ne yareɛ bi ɛbɔ wɔn kɔkum Awurade pɛ sɛ wɔsakra wo nti ɛne wama watena ase akyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔde no asɛm bɛbrɛ wo na wo nso wode wakoma agye asɛm no na wɔnu ho afiri bɔne wo na Awurade nso de wo bɔne yɛ adeɛ bɛkyɛw gyama sɛ ɔka sɛ amen ɛna nadwei wɔna ayɛ krado so ɔbɛfa Awurade nhyira ne saa nipa dwane no agye wo kra o aduane deɛ yɛdi gya wa wotumi kɔnoa bi na nkwagyeɛ sa gya wa ma wɔ na akɔgye bie ne ma last quotation ne mapɔn wogyeme so a mepɛ amen yo kakra bi wonim sɛ mepɔn a mɛsa akɔyɛ all night wɔ kuma sɛ mepɔn a mɛsa akɔyɛ all night mɛpɔn afiri all night na ase sɛ 2 o'clock gyeme so amen moyɛ adeɛ o ma mesɛ Awurade ma mo sɛ nka da Yesu bɛba na nka yɛnyinaa wate aseɛ yɛnyinaa nkɔbɛwu mo bɛsene woso bɛsene na ka yɛ fɛ makoma so adeɛ sɛ Awurade ma bonsam gye moto gyeme so ka sɛ amen yɛyɛ no ahyi da bia meka meso yɛ sampakani na wogyina bɔnte pirikyi a montie me ma mo nyama dwen sɛ sika nti na mokɔgyina hɔ ɛba saa sika no kora wonya bi ba woadwe mpɔ sa kra ɛyera nti na wokɔgyina hɔ wote aseɛ wo pirikyi wie a na sɛ ɔde adeɛ si wɔ na abɔ fɔdeɛ na ɛbɛma obi agye woama obi a sesa nneɔma kɔsa kɔgyina baabi foforɔ pirikyi ama ne nyɛ woadwen sɛ sika nti na wokɔgyina bɔnten na megyina hɔ no that is my ɛtɔda bi a ebi sɛ sɔfo ada no ama nipa nyinaa kɔ afɛ na abɔ fɔdeɛ ɛdɔnkɛ deɛ yɛse me na yɛ ma yɛwie ne deɛ nyinaa ne sɛ sakra wadwen na meɛnkɔ heaven wogye me so a mepɛ amen that is my motive bɔnsɛm kɛseɛ ama Christ mesrɛ wo bi a wowɔ ha mesrɛ wo
Mama nkasem bi na mempon. Ha, onitifo. Ohunu bone ya beba. No de ne ho ahinta. Atete kwa na fam anya sotwe. Ohini bi tena ase. No ye ohini nyansafo. Okotena kuro bi a anya ne diam. Obi anyi na som no ntie bi. Na opadwuma ye, onya bi nyanti. Ana obi ba katara ne se kuro bi adwuma wo. Okokuro mu ho. Oso akwa akọpa adwuma ye. Okọ ya no. Otisi kuro ma akọpa adwuma no. Ana okoto se nkofo bi to dame. Naja, wo padwuma de a wo hu ba bi anipa grupu a na akọ ho. Yes. Papa na kọ ho. Odu anu ochi a na o meje so. To o moto dame no no nso ni kurom no onim dame to pa wa dame hene. To gina ho kakra. To o moto ya na ba koche de o gina ne nchampa. O wi anu ka janse masa ba we ama ne chi wo ye mistake. Na nka o so opia we ma no. No twa no opia we ama no twa no asesa ne ma na nka ade a che no. Ana pani ba ko gina wo no se krache wunim to wo se menim to. Wo se tenase. Wo so pani wuntimi ne to me kuro me yo hene. Me to dame me ye dame hene. Na hu kire ntini ma ba. Se me ba bo bobra. We de wodi no se tenase. O trase no mo to papa no nso no o ya kokora wo. Ni tirinwi ne nsa wo nyina fudwene. Wa to dame na taye. Kuro mo obi ntimi nche no. Ya branche ne papa ne tenase. Pipa na branche no wo no. Achi akokora ne 53. O che na akokora nso no meteme ho. No asa bon 52. What does it? Akokora ne se ansa nto no abon ro. Afa na akokora na hunsa branche nim to. Afa branche ne so na fa krom ho. Yeah! Gama bia ba be twa nana, be twa no. O twa hene no na manfo asoa no. Odufia okopa ba bi tre o gene no ho. Ana kokora ne ko nche no se nana wo si denti na aba ha. No se me se me be pa adwuma ye. No se we nana. Denti o me to da me no asetere ne se manyini mi bewu. Mi ne obi a edi kuro yi gya no. Me panyansani anagene so che me. Na me di kuro yi gya. Nti me ba. E wo me se wo mfiri kuro ma. Na nso se wa che me de a pene so na me mfa wo ni kuro yi hene. Me du be di hene na me du di hene nso a gold wo ho. Abraham mi eso nkyere wo bia dan gold ma. Wo bia punu bi nwan ne gumu ya nantwie nie. Wo koko ba se 100 acres wa wo dia. Me na sika na aba pe. Pene ne di ne hwekuro yi mame. Afi wo tire ho din. O se na mame na ansa. Okwa no o sa dwane ko ne kurom ko katra na yire. Ne yire se mewura na wo ma de pa wo ya bo. Kokodi akonwa no. Kokodi na gold dia ye mfa bi agoro. Ena okodi akonwa no. Tie ne ye. Odi akonwa no so ye nitifo, o ye nyansani, ohunu se wo ye hoho. Yes. Jeme so amen. Amen. Da ko ne kurom mpanimfo. Wa hene ne busa ase na konya ama bedi. Minima ba bia masase koka. Nti mon ko tere masase na no na amama atwa ho ahia no. Amfa ya sase bi. To mo ko tere no na o mo nam kwan so o mo tere no no. Ena mo ko fa nsu kasie bia no. O mo twa nsu ne ba kuro no mu no. Na abrewa bi atensu ano. Ba bia o tene fi onyina afu. Ena abrewa ne sede. Ti abrante ne gina hodin. O hene no. E de na di akonya. O se mpanimfo amesram na fie wo obi tim. O me se abrewa bi na tim. O se sa ana ho fu sa. Na ne nana no ne ma wo ye o me so wa anwo. O ya bayifo. O se mranti anso ne bayibo. Awa no hene ne bowure fie o go. Na nana ne je so no se nana me chia o. No je so no se me wura adan. O se me no hira ya de mi abedi akonwa kuro yim. Na baby a wuti hafu dodo. Na nana ma wa wasema anwo. O nana no wo se me ne bi. To hene ne dana no se kuro ma mutiri mo odena. Abrewa nte so ti kuro ha. Ana ma hweme ewire emena no na so wudi am befa kosie. Ma nyaade. To kwa anu ochi anu no se nana. Me yo hene edim ya di akonwa. Me shobo. Me hwawo, ma mo aduane adi ama onto mefra.
me do ba ya me maame firi maame wo me manhunu da na sebi mpredua sa me do ba ya wo maame e firi na de kure wo dan mebubu na masire brogo dan atomu tai sa mawo mama ba bia transa no wu na sebi nyame to nsafro de haya himfie ye nya hoho a wabedem abere wonu hwani di wo se me nana sasama wo kan wo bedi so dia me nso me hwe obo se wo bedi wo mfie gina amen wakati na akokore da nani na nyumre wo hiri ayira no aduane na afa bi akura wasase ano wasase okosa mama me du aduane aba o se ei de wo kan na wo ye wo se me du osi ayo me de wo ye mama didi na me huhurum na ko ahora bro wa chansi odidi ye na igi no huhurum o sa de ko o hwe ni din dako oba no asema me pese me tu de ko ma himfie ho abradu se me si dan ma wo ose ako ohini tu no de ko ahimfie o ma greda be twiri ni dan ni nyina sharp blocks 6 bedrooms kitchen toilet and bath two mu nyina tiles kama painting white o ko no ma abre no dress white duku white ne mpabo white ana wone ne ko ne kromofo mpanimfo odufia no asena na ufie no wai o si yenuru ho atane ni so yenuru ho na wadi ya wana besi fifefe yenuru ho oduru ho no asena na ufie nini we na mabebubu asiama o si ai me ba onyankopo twedi ampo won hyira won to nkwanem o ma onyin kyire o ma nkwa jemeso amen amen ana berwane bam no ye no hene na dia konwa mfie nsia abosome nso odi akonwa wo mfie nsia abosome nso to ko odi aduane koma aberwane ji aduane no a odidi wie ya pe na ohene nsenana mamusu asem na asem bi kire madwe no so de asem o se mabrewa me ye hoho me mfiri kurom a na ye me nwanwa se kurei mranti wom akrachefo wom na me hoho ani adi madi akonwa me dwene ho a me nte ahye mo onipa ya yade bokwa ama no no nditefo ohunu bone ye beba no de ne ho ahinta ntete kwafo ne nkwaseafo ne fam enya asotwe wo ba kai sa me katina wo se de wo hye boy nyina wo bedi so wo bedi wo mfia me ena na bere na so me nana me ka wo ma chichiri kuro yi ho wo mo nyina wu me na maka kuro ya mamera ne se de ntie sika wo kuro mu ha no ene se ye de wo hoho na dua kuro se akonwa no de obewu bia ne ye de hoho na die ye de udi a emfie nso ye de ukosu kasie yi ni akodwaro ye de unu nsuo mu mpranso ne ye bukom ne de moja adue kuro yi ene mesika ba ne kuro ba mu kuro yi mu no yanka nkire obi a enti mimi nim enti meba me mani ni akonwa ye kuno hoho na wi akokọ anani abo enti kuro ya mamra no yanka na papa ya na amaka metiri mu asema kire wo enam de wa yenti meba wadi akonwa ne mfie se wasema nya mfie nsia abosome nso wasia ne memwa nu na aka kifiri na ekro hwehwe nyansa akira kwan amen hwehwe nyansa akira kwan jemeso kasa amen amen no se aka bosome numo wo ne manya mfie anso wasia ne fa bosome numo ne pre wo nkwa wa bosome numo aka no fapre won ko na kuremu nso udwane ya baba ba kyew this what di mfie no wie mfie nso wie du wo hene ntra konwa no so bio ene udwane ya ya ma ehwe yes na de oba mu udwane nso ye be kyena se wanan ekuru no se sa na dia na menye wase me ba dia aka wo ho maka dia ba kyerem wona waso opere na age wo kra ho kwa amen wo hene ni ko fia ene okotam gold bar semaba no fra na yire no se alomo nipa ne edu onso akonwa no ya hoho
nipa nche na na adwena sesa kakra bi abaka tia se ya ahoho pani ya wode edi akonwa ewu a kuroma afo bepam ye didi aduro no ji gold bay fa kofie fa kosie maye ma no fa koma maame na munsie na gi sika we na fa kodom mefuo twen abusumi nsia bremeba wo kire wa afre mema no jamaso amen waba wanya gold wonko abako sister wanka abako mirika waji ya na hom wako na ani kan se wo here ni shama na yire ni ko wie ya no ana ono amu atra se fa atwene afa dameto no ojae agudie ojae wo huru sane naka ya busumi num etia nto fa na bra bonia kro ahwana okopa kaitu okopa biton ana okọ konfo panini ho no se nana ensu kase adakotia be yima sutre se mo ma ni moja ache ndi se wonu awo bekurum nipa no obenya no obekunu aboa no obenya no obekunu konfo no che enfie maako se ohene na konya ka ho 21 years ohene bi amadi akonya ama ye munu ko mu mfa ma abosom no so ate ase dia no kron so se bosom ni hia moja yes wana konfo akoma yeto ono so wo so no ntramu bu minum moja che na so wona na afa dwen ye kofa da wuro ni ebom wo kurum se bosom kase ni so obekurum anadwo no nkron kosi dumie donko wa wo be pia bosom ni benyo obekum firi so wona moja che ye boda wuro kromofo nso nyina gibosom ni di dia mo no nwotwe obi ada faze na nanko ochichiri nwan na okunkum won ade mo piti krom so ade ase okunkum nwan na ode mo piti krom ana ade achi mo na we group bosom ni piai opai ko ku jai o piai ha wa ma huru krasi ehuri chale obefa yem feature obai wo kum krama bi ko gamba ketu tete ne kra abona jo no nson no bia wura de hwe ehu abakuru num wo sa kunkum nkoko ni nwan apiti krom afa krom ayi din wo se bosom ne so obakuru num bosom me ensa afa wo bia da na natem wo bia da no afa ne kai tu no ne na mumfikire no konsuo no okosua sudware what is it ne na aka no di sua sudware jemeso kasa amen ne na aka odi sua sudware odi sua sudware nti wo mara no ade akire ne na ni ayeko bo so mo konana yankoto dam wo se medwene me man ho sabi abosom ya ni asiabri ekuru obekum me man ba wenye dameto we ya dendene jemeso kasa amen wa fana ho agene share atiasie ne ba ma o atiasie ne bema ane bema ni pansu secret ene wa ho dene good jemeso kasa amen o secret is your power that's it ono so di asie na yana na nai asue sudware wa hura dware se kuro no nsuo no ba bia mu dopa no obi enware ho o me se nanchem gu ho abrewa ne se nya nanchem na mu dontia e bia be fa obi ho nso na ne kosue sudware na abaka ba nansa ama braso na sisa agudie ne bi na ode kente ba akokyekyere ye ode ko nsuo no ode koto nsuo na so ode ahoma san so na dan nsuo na se ode akyekyere bu obi na dan nsuo na se eja ebaso odwane a watamo akọ na te fie tam no so ya na tue so pau na hanso so pau ya tutuo nso na fe mama bowura himfie na ba sebre o te sen se ya so na obedi akonya mfie nso ni o se me ya menim mfie nso ni kure ya mamara ne se o hene bia bedi akonya
nimfie nso yɛde ne kɔ su kɛseɛ no nkɔdware no na yɛyi ne ho musuo na yɛnka nkyerɛ wansa na wadi akonnwa no te nana bra so ɔse yɛde wo korɔ na kuro no bɔ gye so yie sɛ sɛ ɔmu sika bɛba wɔne tefoɔ ohunu bɔne yɛbɛba gyeme so kasa amen amen wɔnyansani afei ɔhene wɔse so far as ya me yɛ ɔhene no deɛ ɛkwanda hɔ ɛpagya nana ɛde ne si apakan mu ne yɛgoro gingiri na nana sa na ɔsa kane ne ɔdi akonnwa foforɔ no wɔde kɔa na ɔde abɔ ne bo wɔde kɔa na ɔde abɔ ne bo ɛduru wuo so deɛ wɔyɛ sɛ yɛsi ano ato ama nyame ɛhunu sɛ deɛ aduru no agye nyame no a wɔyɛ sɛ yɛsi ase agye nyame no a wɔhu sɛ deɛ aduru no deɛ agye nyame mmaa no so yiyi apaya yɛ adeɛ bɛyɛ bi a ɛne ɛyi nnipa nso sɛ yɛmfa no nkɔ nsuo no mu nkɔdware wɔn ne dware ahomfo na wɔn abu kɔn yɛn na ɛde nana duru nsuo no mu na tuo subee tuo nsuo no nyinaa saa ato na kuromɔfoɔ abagye so dede wɔn sika ɛbɛba wate aseɛ yes nti aberewa no nso kyerɛ ne sɛ wobɛdwane a yɛde wo no nsuo no baako mmienu kɔsi num a pra ahomegyeɛ nyɛ sɛ tena num kɔ nsia a yɛmmua wo yɛbɛmo ahomegyeɛ meeti aduasa yɛkuro ne mmara nti meeti aduasa no mu na ayɛ badwemma a wode bɛdwane gyeme so amen fa ɔhene yɛde no akɔ yɛtam odwantene yɛtwa ne ti ama mogya no yɛhwɛ gu napampam wɔ nsuo no mu yɛto odwa no atwene nsuo no mu wadɔ na wayera ne yɛbagye so yie yɛde nana gyinam yɛamo ne danta ne yɛde nanum twuo oyɛ ne wasɛm na no buru hei nsuo mu ɔnyini papa menwa ne nsuo da yee nsuo yi ne yɛsaa de nanum twuo ɛdu enum no yɛde no num mu a wɔsɛ mesrɛ mo mpanimfoɔ moma me home kakra nam homete menyare nsuo mu da pani ne sɛ munyae na nasra homegyeɛ ɔmeti aduasa mana home na nakɔ home gyeme so kasa amen dwane na gye wo kra dwane deɛ bɛhu dwane na gye wo kra kasa amen afei ɔnenam nsuo no ho ɔnenam ho no ɔkɔka baabi a ɛdɔ afei baako se nana baabi a wokɔ no deɛ ɛhɔ dɔ mmoa wɔ hɔ nyankyɛm hɔ wɔsɛ sɛ ha nyinaa ka me masaase no ho wɔmsea wɔ sɛ ɛne a mehwehwɛ me nsase mu ne ɔnenam hɔ mehwehwɛ me nsase mu ɔnenam hɔ afei na ɛkɔ afei baako ka kyerɛ baako sɛ yɛde ne num nsia na sɔ na bɔdwe fa kɔ left na me nso me nsɔ no mmra right yɛmunu kɔm ne yɛnya ne ntɛm enti ɔmɔ keka no na ne dua na ne hwɛ ɔmo na ɔmo nyinaa ni akɔhyia ɔmo ho ne wahuri twɔn na huri twɔn afei na weyɛhwɛ wei no ɔmo sɛ na sɛ nana deɛ onim adwa pa na apa no na wei adɔ na nana ɛka kɔ baabi adɔ gyeme so ka sɛ amen afei wɔma ne teeɛ no na ɔdafoɔ pie no hɔ a na ne doboɔ na ɔde kɔsieɛ no ɔtama soa gyeme so ka sɛ amen wate aseɛ ɛna ɔm sɛ ei ɔdafoɔ deɛ ɔde ɔyɛɛ ni no ɔsɛ ɛkɔ pia na aboa ɛna ne dwan yerayɛ pampae me na mode me bɛyi musuo momfa mu kuro na da na ayɛ da na ate wɔsɛ meyɛ nitifoɔ o mehunu bɔne ɛbɛba nti mede mehu hintaa wɔma adi m'anim yɛ ntetekwaa wɔmo ntetekwaa sɛ mede wɔmo faa so twem na medeɛ madwane agye me kra momfa mu kuro me na mekorɔ no gyeme so ka sɛ amen ɔdɔfo mamafotu sɛ menyɛ ɔfɛ na abia m'anum asɛm bɛtumi aboa wo nkwagyeɛ deɛ obi nyim obi dwene gye wo kra yɛnyansafoɔ ɛnyɛ bakwasea nyame wɔnhyira ɔnyɛ ɔkɛse kasa amen
Amen. Sorry, Jina on answer. Peja on Sabi on Nina was so. Peja on Sa. Peja on Sa. Peja on Samame. Obiada and I will be to her. Catherine said, Peja and Sa. Yes. Maya dear ne papa nipa waha a dozen ye and they too much and they too much. Tepa for Mama and some show at the end Munyan. Not catch only as a minia or catch as a minia Bomodia Nayensia heaven Nayensia heaven Peja Samuel. Oyora wa sorry afra ufom oyora koto ganyina bakutuno patrama seji oyora Kotojanyina bakutuno Tatrama baba mwaka He's Lord He's Lord He has strengthened from the dead He's Lord Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Sesebio apanta manko mami mopema Jesus Sesebio ansana waba Jimmy free Ansana Waba Jimmy Fury Yasi Bonini Namo Ansana Waba Radio Yamecham Winkatabo Uyamaho Yembu Powerful, Casio, Sabesut, the Firawa, the Raya, Jemesu, Casio, Asana Raba, don't you know? Jimmy Fira, you are not to do. Radio Yamecham Nasesebio Ansana Waba Don't you know? Jimmy Fira Onini Namo Ansana So Peja on Samuel in our show Peja on Sa The more Bompire catcher that is a rate who the mob from a bonnet chum. Yes. Radi Jamaica Maho. Jesus. Radi Jamaica Maho. Jesus. I'm a move on the bonnet. Jesus. Vampire catcher Radi Samapa. Radi from the bonnet chum. Radi for bonnet anytime. Radi Jesus. Radi anytime. Radi a pie body. Jesus.
Jesus. Say a bosom. Tommy Biara, a woman, Ampesa, but me need baby feel. Ampesa or software baby feel. Ampesa, Yamini baby feel. I read the milky shot. Vampire, yes, Jesus Christ. When him say to me be what Bushiam. Now go what him for some of the sacra, not to me know which on the real the libre, sir, or sorry, Tia, sir, or back our sir, wouldn't mean sacra. Put down some. The dear Bushiam, no, the other question Bushiam, no, and to come in and so some money patron in Mafia. Oh, my friend, ready Mafia. And do sorry, so young Juma Wakawashi all the time. The old person will have 2 minute bomb. Which I will say, be a catcher at the sun. Yes, and the day. Oh, bow some. Vampire catcher ready to me Biara. Yes. None with the dear Bushian. How? Yes. Christian shop. Because you are Bushian. I didn't do that. I didn't do that. Yes. Can you? One person ready say, "I want me to be a chicken walk." What would you dance? So called Catachukram Pie, going to be moving. Yes. Oh, for Bible, so can no wonder. Yes. I want me to be a chicken walk. Yes. The home money, the chicken walk. The affair be a name. Jesus. Can you? Picture one shot. The number 10 time. Yes. Picture one shot. One person ready say, "Who may be a rat?" I take it away. And I didn't figure out to. And I didn't figure out to. And I didn't figure out to. And I didn't figure out to.
Last prayer. Would you dance as a man no go school? Yes. Not journey as you. Yes. The Sunday no see Yam Juma. Oh. The Sunday no see Bombay. Yes. And then you might hear. Jesus. What you saw them a preacher pan? Yes. What you want to preach upon? And so they are done. And why am I? Oh. Yes. Peter Onsa. Jesus Christ. Jesus Christ. No catch a ready so ready. For which you ram. For which you 2 minutes. Already my revolver and so already my ram. For some of Jesus, fire! Sutrasi. Yes. Sutrasi. Namisha papa. Amen. Tie me Paul. Enana twi. Enana twetwo. Te pese me bompa e ma. Enana twi. Nipa bia wa krado message abaye no. Nipa bia wa krado. David say urate. Me hu me maraton. Me body wo manim. Ntumi mfiri wani mu ntwene. The person na twi nipa bia wa krado. Ya open kwagye ne. Me di nyame di sirawo. So for na ma hwe ase. But me pese urade pagame. So for na me kwa sori majai. Me pese urade sa ageme. So for me so me kwa sori kura. Me pese sa fo. Wa kwa sori e wajai. Wa wuji tumi se wa hwe ase. Wa onenso onkwa sori kura oboso fa Yesu. Sa nipa miensen. Pija wonsa. Me pese na urade fa me so boa wo. No kwa sori wajai. Udi adanse se wa hwe ase nyamsumu. Udi adanse so se asori kura wonko bi. So for me pese me fa Kristo. Pija wonsa. Wo se nipa. The person who had the family so bow.
Paul said, Papa, me payment me, Bonia, men pen me, and you never be na Bonia at Timimuno. There are so many, and the Sunday part train, cruise train, and I'm a friend. Miss Row, from the monument, Uncle Pong, me 2-9 a bra, 2-9, what Pajawan Sabra, Name Mampire Mamma, because, sir, when you will be shown more, and I will tell me as Bible said, Yan son, your mamma de moi, non croma, a hojo, Abasa, hojo, Yamwa. There are so many. Would be a dance, yes, sir. Would you know that? Opeso, who know that? Would you dance, yes, sir? What fall down? Namasumukra, what fall? There are so many. Would you dance? So what free the Mimukra? What would you dance here? If you know, so for Bombay, Mamma, said your bay, I met me a so wouldn't you met me a sacra. Mr. Amfarewati and Quadia Young Crancre to Miricabra, maybe a witch in a beer to Miricanabra. To Miricanabra. To Mirica Nebra. So for the person now, Mr. for Jesus. The baby I may know. Mamu huru menaka sadia tie na menyanyansa de akoma papa na kana busuminu wanfa ni akoro uruni yefie asasi suhai eye yakwetu ema weni brishi asasi What would you like to be asking, baby? One at your home. Mama, then a brabby. Mama, I'm sorry, you know. Mama, joining in our Mama Chow and idiom. And idiom, my bread at Monsorry. Sorry, you know. If I say, your bumpire, my enemy. The saying you know, the Akumacro, a bumpire Mao. The vampire, the Mao, Yamianum. If you say, Sir, Obikwa or maybe Obishia Siawu. Miss Outlaw Sour, Miss Wine. The beer which will be Outlaw and Sour, Miss Miss Lamon, no man and coffin. But the Munyana Muslim Bumpire be mammy, Mamma Bumpire. Mamma Bumpire, Munina home, mammy. Montremon Sour, Monsieur, some way, Yame Papa, Yame. Many other four with them. The Bushao, into him Christo, into a cry of Radidia. And yet, Jesus. Jai Ferrier, me no crom hanam tear, and to Yana men come with them Vivia meeting we. Unquadia wheat yame, you ferry a tonchai, and I make one of Madame for the castle, Nadia Quakusua Sacro, Madame for your bonsam, and Quadia young crown crack. Miss Mecaneno, which we carry could not saw quano, like as a mewurum. Which we could not saw quano, not as a mewurum. Once will be about. Because what they are bombarding would have Monsieur Chile. Ah, Trawansa at Mamma Minianum. What between her one so Obompire. Some moment to me are taking names in what made your names in the shop. So the moment to me are taking one in our Montreal Women Coanco Lamon Santa Friday because when the pattern in my frabum. Je me sens amen. Amen. Et yame papa. Na yam one osisa. Ye be husa. Ye nuanom afraid dear. Do hwe ase wae de abai. Wasore. Jesus. Do ye nyam som na de tense wa fa nyam som na soa. Amen. Wan hweye na Satan do ko wi ase a wo saba. I don't forget.
sɛ wagyae nsa nom na sɛntaa sa bɔ wakɔto nsa no mu ne gya yɛ dene wagyae maapɛ na sɛntaa som wɔ afidie yi wɔ ne gya yɛ dene tene wo nsa wobɔ mpaeɛ ma wo mesrɛ wo wogyina mu bi abra wate wogyina mu bi abɛka ho yifare yɛ to nkyɛn na bra ansa ne yɛbɛbɔ mpaeɛ no ehia me tumirika bra meka mmienu tumirika bra ehia me maka kyerɛ sɛ ne twam a ebia ne wanya me bio kɔso Ghana dɔso ɔmɛyɛ so paa o wurade kuro bi wɔ tumi kɔpiem na abusa sɛ ha nso ka Ghana o tere wo nsa yɛbɔ mpaeɛ de ɔma hyɛ wurade nsa yɛsɛ wurade a wɔde bɔne kyɛ yɛsɛ wurade a wɔhunu mmɔborɔ sɛ wɔhunu ne mma mmɔbɔ amfomsodeɛ biara bɔne biara ɔne wurade mfa ne mmɔgya ne biara wɔ bɔ mpaeɛ ma wɔn ɔkonku ne yɛsrɛ ɔma yi awurade fa ɔmɔgya ne tware wɔn ma wona wotumi adi nyinaa yɛ ɔmɔgya ne te wɔn ma awurade fa ɔmɔgya ne tware wɔn ma awurade fa ɔmɔgya ne tware wɔn ma woyɛ yesu na wo mɔbra ma wo ba owura yesu yɛsrɛ sɛ wo ma mɔbɔ ɛwɔ yesu kristo din mu nyame wo ko yɛsrɛ sɛ wo ma mɔbɔ ɛwɔ yesu kristo din mu ɔba yi fari atɔkyɛ aba wɔ ni nyame wo ko wansɛm sɛ adeso bɛ yɛ mɛpɔ atɔ bɔ paa ma wɔ owura yesu na bɛ sɛ deɛ wɔn no na bɔ mpaeɛ sama wɔ awurade wo ɔmɔbɔ ɛsi ɔma ne soa ɔkara wansɛm sɛ adeso bi a fiba wɔ mo soa na wobɛsɛ owura yesu wo bɛ wo yɛsrɛ owura yesu yɛsrɛ wo mama bɔ na adeso bɛ yɛ seɛ yɛde seɛ in the name of Jesus Christ pagya wo nsa kyerɛ wɔn mo so wo nsa bɔ mpaeɛ bi ɔsrɛ awurade sɛ awurade deɛ wɔhwe aseɛ pagya no deɛ wɔyɛ mmerɛ hyɛ no de ne tie ne yie dɔbɔnefoɔ de ɔhaw bi ato ne soɔ awurade yi firi ne so bɔ mpaeɛ ma no ma no nyame wo nkɔfo ɛsɛ yɛ ɔyɛ nyama wo ma ɛsum de kyerɛ biara a sɛgya ne de kyerɛ wo ma ɛne ne yɛsɔ ne sanoma wɔ yesu kristo di mu owura yesu e sanoma firi esubo ɛkyekyerɛ bɔne biara owura yesu yɛsɔ ne sanoma firi mu ɛnɛma wo deɛ da ɛnɛma wo ma ɛnɛma wo han na wo ma so ɛnɛ so ɔma akyi kɔ firi yɛsu ne so ɛna wo di ko yɛsu ne owura yesu e wasam sɛ ɔmfɛrɛ sɛ ɔwɔ di bɔ di bɔ di mu no wɔnso bɛkyerɛ of Jesus Christ. Nipa kyɛw pagya wo nsa ma me wogyina mfimfini a pagya wo nsa mesrɛ wo te asɛm a meka kyerɛ wo yi heaven korɔ no yɛ nwentaa soɔ heaven korɔ me sɛ adeɛ bɛyɛ nwentaa soɔ so far as yɛ woda so wɔ asase yi so no Satan enya wo da but wita so sɛ heaven ne te sɛ deɛ nkoraa wobɛkɔ bi Jemeso amen. When you say sukuu kura no, so one year ntaa so sukuu no ntimi nwie. Yes. Obi betimi how am sukuu no wagyan. This all retaso. Yes. Nti bo wadwe mpo se have na te se de nkura wo ba de abai ko bi. Amen. Peja wonsa. Kase me di machi. Kase Awurade Yesu. Awurade Yesu. Me dawase. Awurade Yesu. Awurade Yesu. Me wo se wo ka bi. Me dawase. Enedai eye me Akwasi Awuah eye me Akwasi sai me brada da suban dada Awurade Yesu majemu majime disa Awurade wo Onyankopɔn ba me nkwa na aka nyina me de besomo Awurade hu me mɔbɔ na fa me mmara to kyɛm ma yɛ bɔne atia wo ɔsoro ne w'anim so ɔbaa de sɛfoɔ ne baa na gyagye no de a Awurade maba Awurade kyɛ me ɛnkae me mmara to na me bɔne nso nkae bio hohoro me ho fira amumuyam na dware me fa wo mogya no fa dware me Awurade mesrɛ wo me yɛ dibɔnyɛni maba
maba and to me through one munchene me so free na de kure metna siama me brother da me suban da erade majema dise Christ onko awu ne onyankopon wu ma me bone na sore ma me tena erade me pejama nsa kira fa onkonkron no fa gumeso na tro me din e wo nkon na mama ho dama de besomo na say no ochino usanu anu nyamo me amensoma ji wadi me no ahotefo abomako Ewurade efri na de kure me tenase ama mi wu ama Ewurade fame ya de ope me tawase katwani Nyankopɔn me jawo man nyina ba wonem amen ye ne fefe Jesus so ma edimirika eba so afadia ohwiase a wasore Jesus afadia wo jawo hokoye a wapa Jesus afadia wonim wa obehwa Jesus Christ papa fabone che amen Jesus Christ fabone che amen Jesus Christ fabone che amen erade kai wo manfo so de biara da amen twundi wo nkwa amen for boja ni dware wo amen na sewon so amen erade mesrawo ba bia wo nam biara erade fo asentro dia sewon so amen ma desra dia na makoma so ade ne se Jesus unipa gira hay mobo wa ma gira ground so nyina na erade huwa mobo amen mesrawo se so bi wa ha onom nsa obi wa ha onom wi nyane pa wo pe no Satan na de sadia na to so erade jefre no so amen erade jefre mo amen ma de srade ni sanke fri na di kuri ubeyi hu adi a kire ni pe ho han amen na wo de wo ma ye de wo pe Jesus afi so o tomi e wo ni pe nyina so Jesus wasem ne se wan fre obi a wontimi ma wo nche yes Lord o ma temi a megina akra kire se o mo don na won so do Jesus hwakoma ya di nyame asem Jesus Christ prayer surprise me erade mi ni say woni say omo be secret na ama me ba Jesus na ni say ni we fo ba secret na ama yo na ko amen erade say na kroi ani mpanifo wo mu say ya fa wo Yesu dia ma wo hira mara won amen misra de mawo say erade mawo krisusuma wo dene amen akandi bia wo de ma obi a onfa mawo amen ishira bia wo de ma obi a onfa mawo amen erade ntintim wase amen e woni mu amen o Yesu Kristo di mu amen amen